Sim nsɛm so nhyira 104.5 FM. Mpatsɔ nsuo no agye mu paa. Nsuo tɔ gidigidi. Drivers mpatsɔ mo wiper ɛnyɛ no mo nsesa no. Ebi wɔ ha ne tyres no nyinaa awe. Otia ne nam so yɔɔ. Bi nso nkanea ɛnkɔ yie korakorakorakorakorakorakora. Nti ɛsrɛ yɛ a mo nyɛ ahwɛ yie wɔ akwan so. Ɔnso saa mɛ sɛ nsuo tɔ na wokɔ kwan mu a ɛ wo kɔ ahwɛ a tena fie na wopie deɛ a bɔ mmɔden ahyɛ biribi a ɛbɛ bright kakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a kanea tɔ so a dɛba no bɛhu wɔ. Mesrɛ wo. Ah, Kwaku Anansa tra ase. Mebɛda agu no so no seesei ara. Ɔsoro de tea na abɔmmɔfo de tea. Hwan na ebekum tra mu agye no akodie? Kwankusi akum tra mu agye no akodie. Yɛ ntwomɔde tu ama ahommere so. Agya kum aberewa bɛsɛ nkwaankwaa yɛ ahenkwaa. Agya na atitire amantini ayɛ kintin mmerɛfo anim sansanue. Kwankusi nwansampo bere di motire mu ahemfie. Aye motire wure PK ade akatakyie Afie kobiribe Ɔsoro de tea na bɔmmɔfo de tea Hwan na ebekum tra mu agye no akodie Kwankusi akum tra mu agye no akodie Yɛ ntwomɔde tu ama ahommere so Agya kum aberewa bɛsɛ nkwaankwaa yɛ ahenkwaa Agya na atitire amantini ayɛ kintin mmerɛfo anim sansanue Kwankusi nwansampo bere di motire mu ahemfie Aye motire wure PK ade akatakyie Afie kobiribe yɛde Nyame din da wase o Ɔboa me he kua me he Ɔboa me he kua me he Ama owia bere wɔ so anɔpɛ so ama m kɔdɔ anɔpɛ wuo Meka kyerɛ ma yɛ abɛsede wankama nante Ɔngankese bere kɔ ata didi a mɛte so ɔbɔfo ɔdɛɛdɛ yɛn Aye odede bi o ye bi aguo Ye na de broni o Afie kobiribe yɛde yɛ kora gyeɛ ni o Agya na ehu o Kwadwo ale na ehu nua mu me nua mu bu amono no Nana tete da aseɛ no no Nana kua abako apuduo na na obo nyanko nsoromɔ ɔbɔ asase anabum Osi amunu ni o eh dase bire Ye kɔ nkusie Kɔkua dɛbe yɛde yɛ kora gyeɛ ni o. The Summit wede yɛ ankasa yɛ deɛ mu a ɛnɛ wiase mu nsɛm de ne nyinaa ma Akosua Penny ɔka kɔnkɔnsa group ho ɛwɔ Facebook de Akosua Penny ɛnɛ wiase mu nsɛm ɛyɛ wo deɛ yɛma happy birthday Akosua Penny nti mesɛ mo Facebook foɔ mo nyinaa mo bɛhyɛ Akosua Penny happy birthday apani kɛsɛ mu akɔ aba Yɛgya na ɔho te sɛn? Mpakyɛ Onyame n'adom me ho. Sɛ o wife na ɛkasa yɛ yi. Mpakyɛ ɛn. Pauline mpakyɛ sɛ ɔne ne wife no ba a ɛkwan afa so ba fie ha no bɔ mmɔden atwa na atiefoɔ nyinaa nhwɛ. Ɔba a ɔba a wɔntumi nante a wɔn na ɛsɛ sɛ Akokɔ Nanse na ayɛ no saa no wɔde no hyɛ akyi na de ne ba. Awerɛho yie paa. Bɛma Kwaku Ananse wagye mpata na ɔba bɛsaa nɛteɛ de gu nsuom de ma ɔbaa yi dwaree. Mpakyɛ ɛn. After sɛ ɔkankye guu so no, ɔka kyerɛ sɛ ɛbɔ anadwo 12 a, sɔre na yɛ saa. Mepakyɛw, wotumi yɛe? Pakyɛw, ae. Woyɛe? Pakyɛw, ae. Na nea obisaa wo se woanyɛ, na na no dze nti a ɔsoo nkwa nti woanyɛ, nti mfa nokorɛ nsie me. Oh. Mesrɛ wo. Ɛda no. Me ba, woka kyerɛ me sɛ woanyɔ, sane sɛ na wonnim deɛ nti a ɛwɔ se kɔyɛ, anaa wonim nsɛm a ɔkaa ho, ɔka kaa ho nti woanyɛ, sɛm a ɔka kyerɛ me no no. Ɔpanyini. Ɛda no a. Asɛm a woka kyerɛɛ me na meka no. Woka kyerɛɛ me sɛ, deɛ ɔka kyerɛ wo sɛ yɛ no, woanyɛ. Sɛ ansa na wonnim deɛ ɔka kaa ho, nti wonnim deɛ nti a ɔse kɔyɛ, nti woanyɛ. Asɛm a woka kyerɛɛ me no no. Metie wo kasa. Ok, anadwo dumienu deɛ ne deɛ, manyɛ. Ɛno ho asɛm na meka yi. Na afei deɛ bio. Mekaa sɛ deɛ ɔsɛ nsuo. Dabi, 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 dabi. Ɛna ɔno na ɛsɛ nsu ɔsa anwea no gu nsuo no mu kankye gu nsuo so ɔbɔ mpaeɛ gu so sɛ ma no nko dware na ɔka kyerɛ wo sɛ ɛbɔ anadwo 12 a yɛ saa ɛno asɛ na meka yi wo so woanyɛ nti nka sɛ woyɛe asa meka wote ne yie paa wote ka hɔ no ka wotwa me ntorɔ wote mesrɛ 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 sante kasa twii na meka yi nti wote tikare nokorɛ sie nti adeɛ ɔka sɛ yɛ no woanyɛ Ok nsuo ne deɛ ne deɛ meyɛ. Woanyɛ. Mepagya Anadwo 12 deɛ no woanyɛ. Ahan deɛ. Na me ɛna sɛ na meka yi. Deɛ nti na woanyɛ. Ɛɛ mpakyɛw ɔno ɔbaeɛ no. Deɛ nti na woanyɛ. Anadwo 12 deɛ ne deɛ mantumi anyɛ. Adɛn. Ɛne deɛ meka sɛ meyɛ a na mbɔ. Adɛn na woanyɛ. Ɛne deɛ ɛna wie a me mantumi anyɛ. Ɛna wie a o. Sɛ deɛ Kwaku Nanse Kwaku Ananse kyerɛɛ wo no, deɛ ɛtɔ so mmienu na nka bɛgye wo yere yi a, sɛ wo na Kwaku no. Anaa? Ɛsɛ mo de ho soboɔ nyinaa bɔ Kwaku Ananse. Ɛn? Wagye mpata awie. Wasa ne ti agu nsuom, wakankye agu so, so abɔ mpae agu so de ama ɔyere sɛ ɔmfa nkɔdware. Ɛna ɔka kyerɛ wo sɛ ɛbɔ anadwo 12 a, san yɛ saa bio. Me wanka nkyɛm sɛ nna fa o. Wo so na wonnim deɛ nti a ɔse yɛ saa. Afei wonnim nsɛm a ɔkaka ho nti neɛ woanyɛ. Na anwummerɛ nso wose nna fa o. Nti emu deɛ hea? Ɛnna fa o anaasɛ wonim deɛ ɔkaka ho nti a woanyɛ? Deɛ ɔkaka ho no nti na manyɛ. Ah, ɛnna mfa o. Ɛnna fa o anaasɛ deɛ ɔkaka ho nti na woanyɛ? Deɛ ɔkaka ho no nti na manyɛ. Me menim ade korɔ a ɔkaka ho no nti. Na sɛ wo nso wotwa me ntorɔ, ɛnna mfa o. Nti na amma anyɛ. Ɔpanin, Agya. Wonim me bi. Ntwatosoɔ ɛɛya yie paa. Ɛɛya paa. Yɛnka sɛ Kwaku Ananse wayɛ anaasɛ wanyɛ. Ma nokorɛ nna adi. Woaka nsɛm mmienu. Wose woanyɛ ɛfiri sɛ wonim nsɛm a ɔkaka ho a sɛ ɔde ma ɔyere sɛ ɔmfa nkɔdware. Anaa wonim sɛ nti a ɔse kɔyɛ saa nti woanyɛ. Mebu sɛ wotwa ntorɔ. Mesan pushii wo ɛna woaka sɛ daabi ɛna faa wo. Ne mmienu ɛdeɛ he nti na woanyɛ? Asɛm a ɔkakaa ho no nti na amma anyɛ. Na afei deɛ nti na ɔse na fa o? Mennim deɛ ɔkakaa ho nti. Afei deɛ nti na ɔse na fa o? Hmm? Na sɛ wotwa me ntorɔ, wotu mfuturo agu m'ani. Oh, mentumi ntu mfuturo. Na ne sɛ nie. Ne sɛ ni. Me deɛ deɛ ɔkakaa ho no nti na ama me manyɛ no. Sɛsi a ɔse na ne fa wɔ nti na wanyɛ. Ɛnso watwa me ntorɔ. Ɛnso nso wogyina hɔ sɛ Kwaku Ananse na ayɛ oyiri saa. Mm, na dawuroma deɛ, me menim sɛ wɔn na ayɛ ne saa. Mhm. Ɛna mebusa wo sɛ, sɛ deɛ ɛtɔ so mmienu na nka bɛgye oyiri yi a, sɛ ɔno Kwaku no? Ebia na Kwaku Ananse deɛ ɛtɔ so mmienu na nka bɛgye oyiri no nkwa, anaa nka bɛsa no yareɛ. Nanso woanyɛ, wo sɛ na fa o. Ɛnde manyɛ. Nti sɛ nna bɛsa ɔbaa no yareɛ a, sɛ wɔde ɔbaa no hwammɔ, anaa? Ɛndeɛ manyɛ. Ao, Kosan bu sɛ ɔnyɛ no o. Deɛ ɛtɔ so mmienu na nka bɛgye wo yere no nkwa na bɛsa no yadeɛ a, sɛ ɔde ɔbaa hwammɔ. Ɛndeɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɛmfa wo sɛ ɔde no hyɛ akyire a ɔde no kɔba. Kwaku Ananse na aka akyerɛ wɔ. Wiase ne nsɛm nyinaa kura Kwaku Ananse. So ɔtɔ no nsɛm sɛ ɔyɛ dɛn? Deɛ ɛtɔ so mmienu ɔso yɔ, do mmienu yɛ, yɛ no saa. Kwasi Broni kaa sɛ bɛgye visa a, nka wontɔ nku. Ka ɛbɔɔ trɔva nka wɔ office hɔ nka wokɔgye visa no. Adeɛ a ɔsɛ ɔbɛgye oyere nkwa no, woanyɛ, wose nna faa wo. Ɛtɔ so mmienu wose daabi. Wonim sɛ nti a ɔse yɛ. Wonim nsɛm a ɔkaka ho ansa ɔde dware ɔbaa no. Na ɔde bɔma ɔbaa no akɔdware nti woanyɛ. Ɛndeɛ manyɛ. Hmm? Na anyɛ. Ti kwaku na ekum oyere. Me de eh wɔn me de me gidi so wɔn a. Kwaku na ekum yere. Anaa wo na adi ɔba no hwɛmmɔ. Me me deɛ agya sɛ nsuo na ɔkaa sɛ menkɔyɛ ne na maanyɛ na ekum ɔbaa no deɛ a mhm. ɛneɛ nka me mmɛdi ɔbaa no hwammɔ. Me da ase nti nso gyina sɛ Kwaku Ananse ɛna ekum yere. Sɔre yɛ nan mu sɛ Kwaku Ananse. Live on Nhyira 104.5 FM wotie wiase mu nsɛm ɛyɛ sunsum sɛ mmɔden headquarters nsɛm dosopuo ahemfie. Kwaku Ananse ɛɛtena ase. Mepɛ Kwaku Ananse ho ntoma monhwɛ bio. Kwaku Ananse oo sɛ no Kwaku Ananse ana pɛ sɛ ɔsɛ kamera yi. Wa ɔhɛde kamera adɛn Kwaku Ananse. Kwaku Ananse ntentan bia ni ha o. Te hɛde hɛde nneɛma. Kwaku Ananse. Ɛgya ananse mu akɔ aba ɛmogo wate ɛmogo brɔnim kakra ne ni nkɔmɔ Kwaku ananse Kwaku ananse Agya ananse Kwaku Agya osu na mpom te sɛn Nyankopɔn adom me ho ɔden papaapa Deɛ di kan da ase pii si ɛto nsa frɛ owiase mu nsɛm so woanni ahwammɔ no aba sɛ wobɛkyerɛm sane sɛ wiase yɛse ntwa to so ɛyɛ yie paa Saa na ɛteɛ Deɛ ɔte deɛ ɔante ante Deɛ ɔte sɛ ohu asekyerɛ. Saa pɛpɛɛpɛ. Sɛbi sɛbi. Deɛ ɔtan wɔ osua sɛ a ɔyɛ dɛn. Ɔkyea ɔto. Ɔkyea no to. Mhm. Yɛn kaa so ayɛ anaasɛ wonyɛe. Timi Kwame Gɔngo. Mebɛda ago na ɔso. Nokorɛ nko ara na ɛpɛ. Saa. Kwaku Ananse ei. Papa ei. Maame a ɔte w'akyi wonim no. Deɛ ɔntumi nnante yi. Agya Osu menni no paa. Wahu sɛ ɔba fie ha anaa ɔkɔ baabi a bɛrima na de no hyɛ akyire. Asese a na mebɛhu a me ade menhuu da. Nyɛ sese a ka menhunu saa da. Ɛnha wo. Ose, ose. Ɛnha wo. Oh, dabi. Adɛn na ɛnha wo? Ɛnha me. Ananse sɛ ɔteɛ yi paa na ɔyere akɔnya problem sɛ ɛfiri he sɛ ɛfiri he na Ananse wo na ade ɔbaa hyia akyire kɔba. Hmm. Ananse nyɛ awerɛho. Me deɛ ɛnyɛ adeɛ ɛnyɛ adeɛ a mehunu ɛha me saa. Wo na meka yi o. Ah. Tie ne yie Kwaku Ananse. Mhm. Biribiara woyɛ a fa su ho hwɛ, fa sɔ ho hwɛ ansa. Yɛmfa nso kɔkɔ ananse ɛna ɔnya konya problem. Ɔkɔ biara wode ne hyia akyi na ɛkɔ. Ananse nka ɛnha wo. Ha ɛnha me sɛ me meyera meyera nya stroke ada hɔ mfie mmienu mi ara na mahwɛ m'adeɛ yadeɛ kakra. Na ɔmfa no nhyɛ akyiri. Berɛ a mebrɛ no sɛ na mede no kɔ abɔnten a Ananse mede bɛhɛ akyiri. Nti me deɛ. Oh, kosa no busa woyera m'adwene ananse wo ha m'adwene woyera m'adwene. Anka ɛbɛhaw. Seesei woahu sɛ bi a ɛde ne nyinaa ato so nti na bi a wogyina baabi sɛ wompɛ sɛ bi a bɛka nokorɛ wom. Sɛ me Kwame anka ɛbɛha me. Sɛ meteɛ Kwame Gɔngo ah. na me yere ho mfa no sɛ esum sɛ han mu na onya saa ha no na Kwame me na hyɛ akyi na mekɔba. Ah, anka ɛbɛha me papa. Ha me sɛ ha me ne sɛ. Me deɛ anka ɛbɛha me. Sɛ ɛnyɛ me. Kwakwa mfa nsi hɔ. Sɛ ɔbaa wonim no. Menim no paa. Wɔse ɔno ɔba na nya asɛm, wɔne wo nni asɛm biara. Mhm. Wɔbaeɛ no ɔbɛbusaa wo, woannya abokyerɛ, wotwa bɔɔ no. Mm. Ɔno ɔso wanni ɔtɛm. Na aka yɛ sɛ wɔntwɛn no ɔbɛhu. Mhm. Ani na he, ɔbubu da fam. Mm. Deɛ ɔkɔeɛ biara no, yɛse wo kwaku ananse na wakasa atia woɔ. Mhm. Ana akora bɛsɛ sɛ wapalala ase no. Nti wo kwaku ananse na ɔdi saa adwuma no. Kwaku kyerɛ mu sɛn? Yoo, meda ase. Mekyia atiefoɔ nyinaa. Tiefoɔ gye wo so. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ asɛm a mebɛka no, ɛnokorɛ na mebɛka. Me wiase a mebaeɛ, mese memfa m'ano nka asɛm a me ɛnyɛ nokorɛ, ɛna memfa m'ani nhwɛ adeɛ a menhunuiɛ mmɛka. Ɛno nti na Nyame kurakura mu de ma bɛduru saa bere yi. Na ɛdi nkan no, me Sabronom a meteɛ no, Sabronomfoɔ nyinaa nim sɛ mepɛ asomdwoeɛ. Kwaku Menyɛ obi a me Kwaku kye kye o o o mask nkata ahwene. Mm. Mfa kata ahwene. Sabronomfoɔ nyinaa nim sɛ me Kwaku Ananse. Me din paa de Akwasi Amoako. Menyɛ obi a mepɛ basabasa, mempɛ atuturasɛm, menko ntɔkwa, menni adamfoɔ, na me ne obi akɔyɛ basabasa. Woto me baabi afrɛ no masere na me ne odi agorɔ na mekɔ. Agya, mehwim kɔyɛ m'adwuma ba mbaa no mabɛtena m'amango ase. Na mmerɛ bi dui ɛna ɛɛ me ba kumaa ɔkyerɛ adeɛ koraa ɛfrɛ no Ɔben Raifa. Na metee sɛ Fulanini bi wɔ Saburo no mu, ne yere noa awɔkye kwenkwen. First ɔno ara ɔde besi me ba no kiosk anim. Ɛna me ba. Kwaku Ananse, wei anansesɛm o. Me ba, to bo ase. Me mesrɛ wo, Kwaku Ananse. Wode bisa me deɛ wobisa me. Kwaku Ananse. Agya. Sɛ yɛka sɛ yɛgyaa mo ato anansesɛm a, yɛnsɔre so nnɛ. Wode bisa me. Yɛde mɛ na ɛyɛ adwuma no. Ah, mahu bisa me deɛ wobisa me. Asɛm matwa ntiawa ama wo. Mese wo kyerɛ mu sɛn? Afei kɔfiri wo akyɛ wura na ɔfa na ɔse ya ɛna nansesɛm. Sɛ mekyerɛ mu sɛn na nka mekyerɛ mu. Kwaku mesrɛ wo, mesrɛ wo. Ɛmfa nkɔfiri hɔ mfa ma. Ɛyɛ nansesɛm. Ɛyɛ me ɛyɛ me Kwaku Ananse m'asɛm. Mesrɛ wo. Yɛde mmerɛ na ɛyɛ adwuma no. Ɛwɔ mu saa saa nipa deɛ ɔbu sɛ n'asɛm a. Kwaku Ananse. Deɛ ɛwɔ mu na ɔka. Ɔntumi mentumi nkɔka deɛ menhunu. Kwaku Ananse. Ananse Kwaku. Agya Osu. Sɛ ɔba ntekuma nka ho. Oh, me nko ara na mebaeɛ, obiara nka ho. Wonim sɛ ha no yɛde mmerɛ na ɛyɛ adwuma. Wo deɛ yɛ, twa, twa so na mmerɛ no ɛkɔ, wode twa so na bisa deɛ wobisa na me. Mɛdi kan bisa wo. Wobisa me sɛn? Mesi ɔbaa a ɔte ha yi, mhm. wɔsɛ wo ne ɔba na anya asɛm, na wo na ɔne hɔ bi. Mhm. Woba abɛte yɛ, ɛna akɔbusaa no, w'ani watɛm, wotwa bɔɔ no paa. Mimi twa bɔɔ no paa. Oh, ma memusa kosa nɛ. Kwaku Ananse. Ɛnfa ni han kɔ apɛnkisi mɛ. Ɛnyɛ ni han ni o hwɛ wiase. Mi pa kyɔ ɛyɛ. Kwaku ɛyɛ. Kukuru kukuru ɛnyɛ. Kwaku Ananse yi. O ti ase. Ananse kwaku. Ti na mi nyɛ sɛ mɛ ni han han ni. Kwaku Ananse adɛ. Mɛ ni han han ni. Asɛm na ɔka sɛ mi twa bɔ na mi nti ase. Mi si so afɛn ma mi nkasa. Si so na mi ti. Ɛgya osu si so mi ti o. Na ne sɛ ni kwaku. Dabi ɛgya osu si so mi ti o de si so mi ti o. Wɔfa ase anaa ɔba atu akyi. Wɔsɔ ɔno ɔba na anya asɛm. Wo na ɔni hɔ. Ɔmo deɛ no baaba yɛ. Wobaa ase no ante wo dɛ. Wokɔɔ ne fie kɔbusaa no, ɔse wanni w'atɛm. Wo na atwa bɔɔl no ka kyerɛ no sɛ ɔntwɛn no wobɛhu. Ani na he, ɔbubu ɔte wei ɔntumi nante. Sɛdeɛ meka akɔkora bɛyɛ sɛ wapalala ase, wapalala ase a wakɔba a ne kura ni hyɛ akyiri. Ɛna nsi ɛde ho soboɔ nyinaa bɔ wo. Sane sɛ wogye tom sɛ wo so no ayɛ nsaa, wogye mpata. Mpata akyi ne ho ntɔɔ no. Anansi, Kwaku wokyerɛ mu sɛn? Asɛm no no. Hmm. Nokorɛ, nokorɛ, nkontompo ampata nokorɛ a ɛntwa o. Mekyerɛ mu sɛ, sɛ mo se mentwa ntiatia. Mekyerɛ mu sɛ. Menka sɛ twa ntia, baabi kɔ firi na mente aseɛ. Ah. Baabi kɔ firi na mente aseɛ no. Wogyina kɔɔto korɛ w'asɛm ɛma akyiri mu. Ah. Memagyina kɔɔto akyɛ paa, asɛm biara wobisa ɛma akyiri mu. Aha nyɛ kɔɔto, nyɛ ahemfie, nyɛ police station. Gya ntoatoa no na kyerɛ asɛm no mu. Kwaku Ananse, metie wo kasa. Te sɛ menka sɛ bio. Ah. Yɛtie wo kasa. Mepakyɛw ne biribi aka? Mewɔ biribi ka sɛ mma so ano stop mma so ano stop nti sɛ na menka. Mesi ade mmerɛ na ɛyɛ adwuma no wɔkɔ nanse. Ade mmerɛ na ɛyɛ adwuma nti asɛm na ɛsi yɛ menka. Adwuma no nti nfa nkɔ fiti wakyɛ wura bi na hwan hwan ɛhɔ na nka ho bi. Ɛno na ɛfiri ɛbaeɛ o. Ɛnyɛ a wakyɛ wura sɛ na meka. Ɛnyɛ a wɔkyɛ wura sɛ ma tie ma mesrɛ wo. Deɛ sɛ wɔdi matam tie me ɔdi matam abaayɛ a wɔdi matam ɛtɔ so mmienu ni me ba owuiɛ panin ba panin ɔne ne ko na ɛnyɛ asɛm biara. Ɔne ne ko ntɔkwahunu kwa. Ɛna mekɔ pata, ɔdi m'atɛm paa ma m'ani bere, amanfoɔ pata me na megyaeɛ. Ɛna wei no mekɔɔ baabi baeɛ a, ɔne me ba no ako, akwadaa no anyim. Deɛ ɔka sɛ me ba kɔfaa ne ba mpena biara, me menim. Te na meka Fulani ni no ba no asɛm no, ɛno na me meteeɛ. Ɛna wo ma abaayɛ yi, wo ne me ba no koeɛ no, ɛna woka kyerɛɛ me ba no sɛ, Wakɔgye obi kunu yɛ a wonyem na wonwene ho, wobɛwoa me ahwɛ. Wɔn a ɛbɔ ɛbɔ asɛm no amanneɛ so nyinaa di adanse sɛ me ba no nyɛ nyɛ wo asɛm na ɔka na ɔpata ne nua a ɔdi n'akyi no ɛna ɔpata no ɛna abɛdi n'atɛm keka saa asɛm kyerɛ no. Eti ɔbɛwoa me ahwɛ na me ba na mebɛbisa sɛ mefrɛ agya Kwadwo ɔwɔ Sabronum sisi a na mefrɛ sista Amankwaa ɔso ti saa fie na wɔn ti mu no bi. Fie no yɛ nyinaa deɛ bɔ ho sɛ wɔn amɛtie asɛm bi ma no bɛbisa girl yi asɛm. Mekɔ a mede ntoboaseɛ paa fi sɛ mepɛ ɛyi ɔde sɛn mepɛ asomdwoeɛ. Kɔ a na mese maame meba yi ɛsɛ ɔne ne nua na ɛka asɛm bi yɛ a ɛnyɛ w'asɛm koraa. Wabɛsom adidi me ba atɛm ne ne bɛko. Nea ɔbɔ wɔn amaneɛ koraa sɛ wosan, wɔde me ba no bɛwura fie, wosan no ara firi fie hɔ bɛwura fie hɔ, ɛna wɔtwetwe wo de wo kɔe. Ka kyerɛ me ba no sɛ, wakɔgye obi kunu, yɛ a wɔnyem ɔnwene ho, ɔbɛwoa me ahwɛ, wobɛhunu, wobɛwoa me ahwɛ, na wobɛwoa me ahwɛ no, na deɛ na wayɛ wɔ nti kɔkaa saa asɛm kyerɛ no. Mebisaa asɛm wei bɔkɔɔ. Mebisaa no no, asɛm prɛko a maame ka kyerɛ me ne sɛ, ɔno deɛ abufuo, mabisa no asɛm bɔkɔɔ no, ae, na wo nso wobaeɛ, deɛ bɛn na wobɛyɛ me? Deɛ na, nam sɛ, ei, saa mmom. Enti mɛyɛ wo dɛn nti, me ba no, wo ne wei ko yɛ ara, wɔn deɛ wɔnya ne baabi kɔ saa de ba wei so. Ɛnɛ deɛ menhwɛ ma mfa mma wei so saa. Enti odidi m'atɛm, atɛm deɛ deɛ mentumi nka, bebrebe sese me nkwaseɛ nyinaa. Ae, kumi to twene, wo na yɛ so waben, ɛna wokunkum nipa, kumi to twene am sɛ maame, mamma sɛ mebɛkum obi. Hwan na ohun sɛ maku no da? Sɛ ae, wokum daa, wokum daa. Ai, saa. Afei asɛm a ɔkae saa yɛ me ya koraa baako ne sɛ, Me deɛ, wa, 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 wɔn a wɔku wɔn no, wontumi nku me o. Kuro bi wɔ a, kuro bi wɔ akyire. Nsɛm bebree. Sɛ woaben a, me so maben. Obi abene kyɛ wo. Amɛga ne amɛga hyia a, na ehunu amɛga hoho. Na me so yɛ, mamma ben asɛm. Na mmom me ba no a wɔnyem a, waka saa asɛm wei akyerɛ no, me ba no, Nyame nti ɔbɛwo asomdwoeɛ mu. Na hunu a wose ɔbɛhunu no, wo mmom na wobɛhunu. M'asɛm ara ni. Na mekaa wei kyerɛɛ no. Ɛna amanfoɔ patapata me na mede me kɔɔ fie. Ɔgyina hɔ dii m'atɛm ara kasaeɛ a manka hwee. Enwunu dwoeɛ no, mekɔɔ maame yi, sɛ ɔbɛka Nyame so asɛm a, mekɔɔ ne hɔ de kɔtoo ɔne ne kunu anim sɛ adeɛ sei na ɔba no de ayɛ me, atɔ so mmienu ni, nti monkasa nkyerɛ no. Mepaakyɛw, mepaakyɛw, hɔ ɛno ara no na mekɔɔ me baabi. Ɔdeɛ meba fie no ara no, mante hwee, obiara ammɛka ankyerɛ me sɛ kafra anaa yɛ sei, na mede mete me baabi. Mesɔre na mekɔ m'adwuma. Me ba no, Nyame nti wawo asomdwoeɛ mu. Mewɔ hɔ nom ara na man baako yɛfrɛ no Agya Boampɔn, ɔkɔ Roma, ɔyɛ Roma asɔrpanyin wɔ Saburo no mu, ɔne ne yere Sista Yɛkya ɛna wɔn baa sɛ m'adwaatoɔ bi abɛsi wɔn ani, nam sɛ ei, deɛ adwaatoa, adɛ mayɛ obi dɛn anaa obi ayɛ me dɛn? Ɛna wɔn bɔ me amaneɛ sɛ maame yi se wɔne ɛɛ wɔde sɛn ne ba yi ɛyare na ɔde ne kɔɔ mpaebɔ baabi, mpaebɔ a ɔde ne kɔɛ no, ɔkɔɛ ɔse Me ɛna akwadaa yi didi m'atɛm, ɛna ɔdidi m'atɛm no, mamfa no ankɔ baabiara. Ɔse nipa no se, sini aboa mpɔn no mu asɛm ni, dwatoɔ ni, ɔse wɔn kɔ sɔfo bi hɔ no, sɔfo no se, mamfa no ankɔ baabiara, ankɔkyekyere manyɛ no hwee, na mmom m'anum asɛm a meka kyerɛ no no, ɛna ayɛ no saa, nti ɔmmɛpa me kyɛw. Ɔkaa me too dinn, nam sɛ mmom ɔne me ako adidi m'atɛm wɔ bere a menkaa no. Atɛnni no atɔ so mmienu, odii m'atɛm paa. Nsɛm a ɔkae no bi wɔ hɔ koraa a mintumi nka. Ɛno nti, me nso mete hɔnom no, sɛ menyɛɛ wo hwee na w'ani na ɛsa me kɛkɛ na abedidi m'atɛm, keka nsɛm a ɛnyɛ kyerɛ me a, Nyame anim ni. Deɛ nneɛma a ɛdi m'akyi no, ɛmfa wo ho nkyɛ wo. Sɛ wodi m'atɛm ara na woyɛ m'ade bi ma ɛka me me kra a, biribi di m'akyi a, sunsum bi di m'akyi a, ɛba mu a, deɛ mɛka akyerɛ wo biara no, ɛte sɛ deɛ mabɔ wo tuo. Ɛna ɔse nti yɛbɛyɛ no dɛn? Ɛna mese sɛ sɔfo no se me me nti me deɛ ɔdidi m'atɛm a me meka nti na ɔyare deɛ a, me deɛ koraa me werɛ fi dadaadaeɛ a mede akyɛ no ɛho ɛho nhia bio. Ɛna Senior Boampɔn se daabi Kwasi saa na ɛte a sɔfo no se yɛmpata wo. Na mese oo mpata deɛ menhia hwee. Mɛka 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 a wɔn se menye mpata. Na mese oo menhia mpata biara. Ɛna wɔn da ase na wɔn sɔre kɔe. Mekɔ m'adwuma. Mewɔ hɔ a na me wɔfa frɛɛ me sɛ obi de m'asɛm aba n'anim. Na mese yoo, de asɛm? Na ɔse maame yi na ɛde asɛm yi abɛto wɔn anim. Na mese me koraa mereba Saburo no mu na mefiri Sunyani reba. Mebɛduruiɛ sei pɛ na me wɔfa san frɛ me memmra. Ɛna mekɔeɛ. Mekɔeɛ na me wɔfa se ɔne Gyaasehene wɔn fie bɔ ho. Ɛna wɔn mmienu nyinaa ka kyerɛɛ me sɛ Maame Anɔkye ɔse ne ba Ɛɛ, asɛm bi sii wo ne ne ntam, ntɔkwa bi ama ne ba no didii w'atɛm, na wɔn kɔ kɔbisaa so ɔsɔfo, ɔsɔfo no se, meba, meba, ma menwie. Katahwene, ah, okay. katahwene. Ɛna me werɛ fi. Wopɛ ntɔkwa dodo. Ah, katahwene nso mempɛ ntɔkwa o, me ne obi ko. So, toa so, ɛyɛ, ɛyɛ. Meyɛ asomdwie nipa paa na mete hɔ saa, makata, makata. Meyɛ asomdwie nipa paa, sɛ ɔne me na ti kurom anka me ho bɛyɛ. Ananse toa so, katahwene kasa, ɛyɛ. Ɛnti, Ɛyɛɛ no, ɛna me wɔfase ne hmm. gyasehene no se me mayɛ dɛn ɔse ɔmo se sɔfo no se menye mpata na sɛ manye mpata akora no ho mmaa no nti sɔfo no se kyinkyin a menye mpata na mesɛ ah dwanatoa ni ɔbaa yi me se menye mpata bia ɔma kan me se menye mpata bia menye mpata menye mpata menye nyɛ dɛn ɛna me soa baako ware me wɔfa no na ɔse akwasi Me so a yɛfrɛ no Dwomɔ na ɔse Akwasi mesrɛ wo me ba no sɛ yɛyɛ dɛn ɔse yɛbie yɛbɔ odin hyɛ mmara a ɛnyɛ ɛna yɛbɔ odin nso tue mmara so a ɛnyɛ nti wode yɛse gye mpata a ka deɛ woafiri mu na gye na mesɛ soa na me mpata no deɛ menyɛ ayi biara mɛsɛ asɛm no magyae menye mpata nyɛ dɛn na wɔn hyehyɛɛ me ara kyinkyinaa kyinkyinaa me dɛ menye mpata deɛ mɛka biara menye Na mesɛ oh na so mete hɔ dinn kyɛɛ kakra na mesɛ okay moma me 2.5 kyɛ sɛ yɛayeyere me a na mesɛ okay mede sɛ maanye akora no ho ntɔ no okay mate ɛna me ɔfa se menye 1 million na mesɛ ah mo se memfiri me mu mepɛ mu nka me se menye mo se menka no maka afei na mesɛ anyɛ no dɛ na ɔsɛ wode agye 1 million mesɛ daabi ɛne moma me 1.5 na ɔmo se yɛate ɛna ɔmo daa m'ase na mesɔre kɔe. Adeɛ kyeeɛ no maame de 1.5 no ɛde ɛbrɛ me wɔfa na ɔde maa me. Na mesɛ wɔfa yɛnhwete abadwafoɔ kɔ nti wogye 2 cedi, eh, 20 cedi na memfa 1.3. Meba no bɛduru abɔnten wɔ dwom hɔ na obi tɔn kosua ya no ɔnam tɔɔ mmiɛnsa na maame yi bɛtoo me kyea me anɔpa no. Akwasi makyeɛ na mesɛ yɛsɔ ho yɛ na mesɛ ɛna mesɛ sika no ɔsɛ sika no de akɔma awɔfoɔ na mesɛ ɛno koraa no makɔgye a mede bi tɔ kosua mmiɛnsa akɔhyia ɛkɔhyira me kra yi na ɔsɛ yo. na me deɛ metɔ kɔe. Mentee hwee bio. Mewɔ hɔ nom ara na ɛɛ ɔde sɛ da no anwummerɛ na meka kyerɛ aberanteɛ sɛ ɛɛ ɛbɔ no nsia a ɔnsa nsuo na ɛwɔ fie hɔ no bi abura me anim tuo ɔnsa bi ɔfa ngu ne yere rɔba odware mu mu na mbɛyɛ adeɛ ama no ɛna me nso megyee saa sika no wie no mekɔbɔ mpaeɛ ara ɛna menyaa akwankyerɛ sɛ yɛsei So wohu? Nti akwankyerɛ no baeɛ no, deɛ akwankyerɛ no ka kyerɛɛ me na me meyɛeɛ. Na mesaa akonnwa a mete soɔ no ase na ɛteɛ sei, ɛwɔ m'amango no ase, me me fie no ne wɔn deɛ. Na mekɔsaa wɔn nso deɛ ɛwɔ tu nsuo no ho, wɔn anim, ɔne ne yere nyinaa te hɔ, ɔna ɔte wei, ɔbɛka a, ɔbɛka nokorɛ a. Nansi akwankyerɛ. Na mede guu me nsam sei, mede benkum saa na mede nifa saa na mede guu me nsam sei, na medaa no sei mprenu, na mehwiee mu kyɛ mmienu, na mese gye wei. Fa gu, ebɔ nnɔnsia fa gu nsuo no ma no nnware. Anadwo dumienu, san bɛsa nsuo no na fa wei nso gu mu na ɔmfa nnware. Nyame nti ne ho bɛtɔ no. Na mewieɛ na mekɔtena mamango no ase. Yɛda maa adeɛ kyee. Anɔpa no na mekɔɛ na mese, Kwasi, na ɔne ne yere asɔre abɛn na ɔse, Maame, Mema mo akye na ɔse yɛsɔ. Kasa no nyɛ mu hɔ so no mede nsuo no ayi no ma wɔn no mesɔɔ ne nsa sei ɛnne bɔ mpaeɛ bɛyɛ 5 minutes manka asɛm a meka bia manka ma obi ante sɛ mebɔ mpaeɛ a memmɔ no gyegyegye ma obi nte deɛ meka ɛna me deɛ mekɔ mbisa nsɛ ne ho te sɛ adeɛ kyeɛ no wayɛ awie wayɛ ɔse han maame na akɔ da yɛ sɛ ho te sɛ ɔse onyame adom ne deɛ metumi daa paa ɔno ana te so ɔbɛka no kora. Ɔsɛ otumi daa paa na mese yoo. Ɛdii nansa mesan kɔbisaa no sɛsei wo ho te sɛ? Ɔse oo sɛsei deɛ Nyankopɔn adom me ho ayɛ me kama. Mentee hwee bio kɔpem sɛ naano a wɔn se eh, Nhyira FM foɔ afrɛ me sɛ memmra ha. Na m'asɛm a menim no no. Ananse msa mu akɔ aba. Yɛ agya. Ananse ei. Papa ei. Enti ɔba yi ɔfa ase yi. Mm. Ne yɛ deɛ ɔnim ho bi. Ɛna me. Ananse ɔhene kyɛ hɔ. Ɛna me ɛna kasa na yi na twɛ. Ananse ɔnim ho bi. Ɛna me mekyerɛ mu sɛ tie mi yɛ o mekyerɛ mu sɛ me na mete hɔ no yɛwo me no. Ananse. Meba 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 tie me. Ananse ei. Yee. Ah, saa na ɛsɛ meka sɛ wotata aboa na opie. Ah, wotata aboa na opie. Meka sɛ agya osu. Yɛde no wonim ho bi. Yadeɛ no tie. Wode fa nsɛ mmoa bi na ɛwɔ ho sɛ. Ɛnyɛ mmoa na ɛwɔ ho. Ɛnka ne saa. Ma me nkyerɛ mu. Kwaku Ananse ma me nkasa. Kwaku Ananse me ba. Ɔho adeɛ no waba nipa na nkyerɛ mu na akɔ na mu ntoma mu. Kwaku Ananse. Tie. Fa ne sɛ sɛ yɛ adom bi sɛ yɛ mmoa bi sɛ yɛ suman bi. Tie no yie na sɛ ko sɛ ɔyɛ no. Sɛ saa nneɛma mi bɔ wɔ yi baako. Sɛ ɔka nyina wɔ mu a, ɔda yi adeɛ yi wonim ho bi. Mepaakyɛw wonim. Me deɛ ɛna mekyerɛ mu sɛ me no ɛnyɛ bɛye na mewɔ sɛdeɛ na na moka no afidie so no. Menni bɛye. Meka ma wiase nyinaa te. Menni bɛye. Na me papa a ɔwɔ me ka kyerɛ me sɛ sɔfoɔ bi yɛfrɛ no sɔfoɔ Sibuo na ɔte ɛso sɛ wahyɛ ɛhyɛ me ɛho nkɔm bi. Ananse meba mɛmu akyerɛ na mbusa sɛ mm. deɛ ɔka nyinaa sɛ woka bɔ mu a mhm. akɔda yɛ deɛ ɛfiriw. Wotie sɛ mankyerɛ me ntumi nyi ntum sɛ firi me anaa mfiri me ɔno na ɔso akɔ sɔfo hɔ. Mhm. Mekora nyɛ nna nnaano a moka no duade a, ka menim sɛ Roman sɔfoɔ na ɔkɔɔɛ o. Mhm. Roman sɔfo no. Ti deɛ ɔka nyinaa sɛ ɔka nyinaa Na ɔno na se, ɔse, Roman sɔfo no se, wo ne panin bi ako baabi a woteɛ. Mhm. Ama ɔno atia. Yɛmfa no nto nkyɛn. Ɛhɔ na ɔne hɔ bi, ɔmo na bɛka kyerɛ. Roman sɔfo no kae. Deɛ mebusa no sɛ, ah. sɛ ɛyɛ adom bi, sɛ yɛ suman, sɛ mm. yɛ aduro, sɛ yɛ dɛn. Nka suman asɛm wɔ ha nkyerɛ me, menni suman. Ana sɛ na ma menkasa. Kasa. Anaa pɛ sɛ ɔhyɛ me so. Menhyɛ wo so ne kasa. Kasa ɔno asi. Kasa menhyɛ wo so. Meyɛ anatomy. Yɛ. Mekasa na afei wasɔ m'ano na wasɔ m'ano ananse. Agya osu. Ɔpɛ sɛ mekasa bi. Kasa bi. Mebusa sɛ. Sɛ yɛ adom, sɛ yɛ mm. suman, sɛ yɛ bɛyie, sɛ yɛ mm. dɛn. Mm. Woka nyina bɔ mu a, ne yɛ deɛ no ɛfiri saa nneɛma na ɛwɔ ho no. Ɛdeɛ deɛ menim sɛ obi ha me a na spirit no ba na deɛ mɛka no ɛyɛ adwuma. Nti ɛyɛ wo spirit na ayɛ no saa? Deɛ mentumi nkyerɛ. Ne ba no akyerɛ mu sɛ ɛyɛ spirit sɛ ɛbɛ yi ɔbɛkyerɛ mu sɛsi a live nhyɛ 104.5 FM ho tie wiase mu nsɛm ɛyɛ sunsum sɛ mmɔden headquarters ɛnsɛm dosopo ahemfie memfa kwanya so ɛnkyerɛ a ɛyɛ lawyer Daniel Kwam Boateng ne oyere ɛne ɔma mu tie wiase mu nsɛm ɛna anwummerɛ yi metwa mo ba ne atoa so. Ɛyɛ ampa sɛ onipa haw dɔɔso wɔ asase. I welcome you to the Healing Trees of Seven Stars. Uh, today, we are going to talk about leaves and how we use it. Uh, the first leaf that you are seeing is for barrenness. Barrenness. If you are a woman or you are a lady and it's difficult for you to give birth, when it comes to Healing Trees of Seven Stars, you take this leaf, then we mix it with a certain medicine. When you take it, let's say within 2 months, you have to be pregnant. The next leaf that you are seeing is for the men who are having low sperm count. Even if you are, you are impotent, when you come to Healing Trees of Seven Stars, we will add a certain medicine to that leaf, and when you take it, if you are impotent, you are no more going to be impotent again. Low sperm count, you are no more going to have that low sperm count. All those problems will be over. You will be a man of yourself. This leaf that you are seeing is strictly for spiritual purposes. Those who have promise and fail, marriage problems, unemployment, and those who have financial problems. And when you come to Healing Trees of Seven Stars, we will add a certain medicine to it. And when you take it, all those problems, your financial problem, your marriage problems, your unemployment problems, all will be over. And those of you who have traveling problems, you've tried so many times that you want to travel to abroad, but it's not getting through. By watching this video, I bet you all your traveling problems will be over. So my brothers and sisters, don't forget to like this page, subscribe. You can also call our numbers on the screen. With the Healing Trees and Seven Stars, all your problems will be gone. One touch. I welcome you to the Healing Trees. Presenting Sweet Lady Fruit Juices. Great taste with no added sugar. Grown in sunny Spain. Made from the freshest of fruit and sparkling juices with added vitamins. Incredible taste in amazing flavors with no preservatives, no colors, and no added sugar, so it's good for me too. Sweet Lady. Drink sweet, drink healthy. Wiase nyinaa gye tom sɛ obiara sɔre anɔpa a, ɔrepɛ biribi a ɛde nokorɛ, fawohodie, pɛpɛɛpɛyɛ, mpuntuo aba n'abrabɔ mu. Ɛno nti na Nhyira 104.5 yɛde kuro yi mu nsɛm brɛ wo. Ɛfiri Adwoada kɔpem Efiada, 5:30 AM to 9:30 AM. Memeneda biara nso, hyia me na yɛmfa kokurantumi mbrɛ wo. Ɛfiri 6:30 anɔpa kɔpem 9. Yɛfrɛ me Nana Kojo Gyantoa. Na wonim, ɛsiane sɛ yɛne wo na ɛyɛ adwuma no nti, wo nsɛmfua bi a ade bɛba no, yɛbɛkenkan no live on Facebook. Yɛne wo mmienu yɛ adwuma no wie a, ɛno na yɛbɛhu sɛ yes, kuro yi mu nsɛm, Yɛn nyinaa hu deɛ ɛrekɔ soɔ na ɛde mpuntuo abɔ abrabɔ. Enti nya berɛ na tie yɛn. Kuro yi mu nsɛm. Seesei deɛ Nhyira FM de nea esi wɔ Ghana ne wiase afanan baabiara ɛretɔ wɔ aboboa no. Ɛmfa wo ne baabi a wɔ, yɛde nea ebesi biara ɛma no wɔ fon ne so. Nea ehia ne sɛ wobɛtɛste NF akɔ 8787, yɛbɛtew 15 pesos pɛ wodam. Nea ɛkɔ so biara yɛde bɛma no wɔ fon ne so. Sɛ yɛ akodie mu nsɛm, adwadie mu nsɛm, anigyedie mu nsɛm anaa news biara no, yɛde brɛ wo simple koraa. Nhyira FM, emu ɔden. Agodie mu nsɛm deɛ ɛyɛ nhyira 104.5 FM enti hyia PJ Mose ɛne ne sports crew ne nyinaa ɛdwoada ɛkɔpem fiada biara wɔ abere a nnɔnkorɔn abɔ apa mu ɛkɔpem sɛ prɛmoɔ bɛto ne yɛmfa nhyira power sports ɛmfa mmerɛ o ɛyɛ local foreign yɛde ne nyinaa ɛde ɛbrɛ o football tennis anaasɛ Boxing, agodie mu nsɛm deɛ, wonnya deɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ mu ama woate aseɛ yie. Ɛnyɛ Kotoko 1, Hearts 1. Wobɛte Bismarck Owusu Bempah Ayala nka, Javier Clemente, Noah Adams, Samba Samba, The African Football Expert, Richie Smith Donkor, Kevin Owusu Ansah ɛna Gabi Thuram The Foreigner. Kae sɛ, dwumadie no ɛrekɔ so wɔ radio so no, na ɛsan yɛ live wɔ Facebook, Nhyira 104.5 FM. Nhyira Power Sports gyenhyia ne ɛmfa agodie mu nsɛm papapa ɛmfa mmerɛ wo. It's been a two-month journey of display of intelligence and academic prowess. 16 schools were drawn to battle each other in the second edition of the Love FM Kiddie Quiz. Six gallant little kids representing two separate schools are proving their might to qualify for the grand finale of the Love FM Kiddie Quiz. Kumasi Santasi's Matters of Uganda lock horns with the Jesus Divine Mission Academy, who will be crowned champions of the school's edition of the Love FM Kiddie Quiz. Which African musician has just recently won the Best Global Album at the 63rd Grammy Awards? And that will be Divine Mission Academy. Burna Boy. Burna Boy will be correct. Burna Boy will be correct. I am a positive integer and belong to counting numbers. My square gives you a certain number which has just three factors. They are 1, 3, and 9. Who am I? Matters of Uganda? 3. Correct. Make a date with us this Saturday, 1 p.m. sharp on your superstation Love 99.5 FM on Joy Learning and on Facebook at LUV 99.5 FM. May the best side win. Adefoɔ mo a montumi nya akonya nhwɛ ɛwɔ TV so no menkɔmɔ de nkyerɛ mo ɛ akɔda wei akɔda bi a ɔne maame na ɛte ne nuanom kɔfa nsɔm ne ne kɔ sukuu na ɔmo ka sɛ ɔmo ne ne kɔ sukuu no kai akɛnyɛ ne yɛ adwuma Archangel no ɛreyɛ adwuma. Hey! Da sra me te. Egya wom. Da sra me te. Na akwadaa yi baeɛ no, sunsun gya ne ho adi a, ɔsɛ monkɔbɔ ne ti ma me. Monkɔbɔ ne ti. Na mede hyɛ no no. Mede hyɛ no no. Meka sɛ ɔyɛ violent. Wɔte asi. Bàtɛ kɔ Facebook na kɔhwɛ. Kɔ Facebook na kɔhwɛ deɛ ɛkɔ so ofie ase. Sunsum no asiane. Na ɔɔden, ɔɔhye. Anim nyɛ fɛ. Da sra me te. Odifo ma ne mmɔ ne din. Yɛpɛ sɛ ehu sunsum kura ɔha no. Ma ne mmɔ ne din. Ma ne mmɔ ne din, ɔmmɔ ne din. Yɛfrɛ no sɛn? Deɛ nti a ɔha akwadaa nka me ntie. A obi akɔ dan te sɛ akwadaa fɛfɛ yi, ɔha no. Ma ne mmɔ ne din, yɛpɛ sɛ ehu ne din. Ma ne mmɔ ne din. Ɔsɛ ɔmmɔ. Ɛsɛ ɔbɔ. Ma aka gyina nyɛ adwuma. Nhyira 104.5 FM. Bamagya kɔ Facebook na kɔhwɛ. Kɔ Facebook. Wokɔ Facebook a. Facebook nhyira 104.5 FM. Sunsum no sane. Wei na ɛhyɛ akwadaa mu a ɔtete no. Mfiri doɔ. Na akwadaa te kɔ a, deɛ nti a, anaa kwankorafo asɛ ɔkɔhyia sunsum no, anaa sunsum wa na ɔbɛka mmea tie. Nsɛm no ɛhu yie paa. Ma ne mmɔ ne din. Good. Ewiase mu nsɛm dɔɔso pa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 . Fire! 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 Yes. Ɔsɛ fɛn sɛn? Mama. Ɔsɛ fɛn sɛn? Mama. Mumu sɛ ne nti ɔha akwadaa no. Mumu sɛ no. Mumu sɛ no. Ɔsɛ ɛsɛ ɔkasa. Mo saa sunsun mo last stop ne fie ha. Saa sunsun fi hu fi no. Mo last stop wiase mu nsɛm so. Ɔsɛ fɛn sɛ mama. Odifo aka gya nsi wakyi, esi wakyi pɛɛ. Ma ne mmɔ ne din. Ma ne mmɔ ne din. Ɔsɛ ɔmmɔ. Ɔsɛ ɔmmɔ. Ɔsɛ ɔmmɔ ne din. Ɔmmɔ ne din. Ɔsɛ fɛn sɛn? Mama. Ɛne kasa. Mama. Wɔn na ɛfɛ no mama wɔ abusua no mu. Wɔn mama ewiase mu nsɛm dɔɔso papapapa. Wɔn de akɔ Facebook. Kɔ Facebook na kɔhwɛ deɛ ɛkɔ soɔ. Esi wɔn akɔ Facebook a, wohu deɛ ɛkɔ so yi bi. Sunsum no ada ne ho adi. Mate deɛ ɛkɔ soɔ. Ɔsɛ ɔmo tɔn nama no. Ewiase mu nsɛm dɔɔso. Ah, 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 ah. Hwan na tɔn no maa no? Ɔsɛ hwan na tɔn no maa no? Wɔte ne baabi. Bɔmmɔden akɔ Pimsan TV. Kɔ Pimsan TV. Wokɔ Pimsan TV a deɛ ɛkɔ so nyinaa nso bɛhu bi. Ɛna Facebook. Wokɔ Facebook a ɛyɛ nhyɛ 104.5. Ɔsɛ wɔn tɔn no maa no. Wonim no, woboa ɛne ɛnɛ. Ɔtweke mo. Woboa ɛne ɛnɛ. Onyame nkonkuru gya. Ewura onipadua mu. Ewura onipadua mu. Wɔfrɛ Joseph Mensah, m'asɔre fie nie. Deɛn na na ɛha wo berɛ kakra a wode baa ha seesei a wotumi hu sɛ ampa nsesaeɛ aba anaasɛ wobaeɛ deɛ yɛkyerɛɛ wo sɛ yɛ no woyɛeɛ no kwan abue? Mpakyɛw, mede awaresɛm na ɛbaeɛ. Mpo na obiara koraa mfrɛ me, menam a obiara koraa mfrɛ me, metena kaa mu, medi dwa, kyerɛ sɛ meyɛ nneɛma bebree. Barima nse wo pɛ. Barima nse, kyerɛ sɛ barima koraa mfrɛ me mpo na waka sɛ maame m'ani gye wo ho. Nso mebaa dada hɔnom a ɛyɛ Yosef Mensah hɔ no, Awurade nam ne so ama ɛnnɛ me nso ma me nso mesere bi. Nti meka kyerɛ me nuanom a wɔn nso anidaso asa a wɔresu repɛ awareɛ no, mo nyinaa montu mmirika na mommra dada hɔnom, na ɔbɛyɛ mo akoma so adeɛ nyinaa Maame, ama wobaeɛ how mo. many months ni? Mepakyɛw, mebaeɛ two months ɛrekɔ three months ni. Two months ɛrekɔ 3 months ni, Mepakyɛw, aane. woanya bɛrima a waba w'akwan mu a wayɛ serious sɛ sisi adeɛ ɔbɛyɛ wo ho adeɛ? Mepakyɛw, aane. A, wobaeɛ no, tam a wommaa ha no nso, barima biara nse wo pɛ. Obiara mfrɛ me, obiara mfrɛ me ma na mesu, mehahae. Amaneɛ wɔ Amerikafoɔ nsam sɛdeɛ Yesu Kristo hunuu amaneɛ wɔ Pontius Pilate nsam no deɛ a, ɛneɛ radio mu kɔmando yɛabɛduru, radio mu nyinaa super power, radio mu nyinaa Pontius Pilate wɔ kurom, enti FM aka nyinaa nkɔtetɛe. Ɛno na French kasa mu yɛka no sei, Je suis toi kung fu bonte kabu tijae tijae. 呼呼，临时身边来谁是大韩流海，说可的啦啦身边来说吼，哎呦，谁相信我？贵州去，贵州去，你也不爱嘛？你哭嘛那来在无数，再来推推，身边风屁，哎，女人的每天的比会。 Yɛakɔtwa ho aba wiase mu nsɛm so nhyira 104.5 FM di a yɛntu mmirika ne yɛnkɔ Dr. Mensah so yɛ Dr. Miracle Dr. Wonder na yɛnkɔdi nkɔmmɔ simadu fa apɔmuden ho yɛba kwaakwa nanso ha ɛne bɛtoa nkɔmmɔ no so ɔbɛne kasa yi mu ako aba na wompom te sɛn yɛda Ewiase mu nsɛm dɔɔso pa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 . Fire! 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 Ɔsɛ fɛn sɛn? Mama. Ɔsɛ fɛn sɛn? Mama. Mumu sɛ ne nkyɛn ɔha akwadaa no. Mumu sɛ no. Mumu sɛ no. Ɔsɛ ɛsɛ ɔkasa. Mo saa sunsun mo last stop ne fie ha. Saa sunsun fi hu fi no mo last stop wiase mu nsɛm so. Ɔsɛ fɛn sɛ mama. Ɔdifo aka gyɛ nsi wakyi esi wakyi pɛɛ. Mane mɔ ne din. Mane mɔ ne din. Ɔsɛ ɔmmɔ. Ɔsɛ ɔmmɔ. Ɔsɛ ɔmmɔ ne din. Ɔmmɔ ne din. Ɔsɛ fɛn sɛn? Mama. Ɛne ta. Mama. Wɔn na ɛfɛ no mama wɔ abusua no mu. Ɛfɛ mi this is Mavis. This is Mavis. Yo. Mi kunu otumfuo. Ebi ogyina ha yɛ he. Mepatɔ aha yɛ radio station. Na wo ha ne sɛ? Mepatɔ me ha ne sɛ ɛɛ me kunu afiri mu kakra. Na mede asɛm bi kɔ Asoase police station. Nkurɔfoɔ bi di me ka sɛ wɔn nkye wɔn ma me. Mede asɛm no kɔɔeɛ a wɔn mpɛ sɛ wɔn wɔn kye wɔn a ebi da mu 2 weeks 2 weeks. Wɔn mpɛ sɛ wɔn di sika no ɛde ɛbɛma me. Me so ewiase nyinaa mehu obi a ɔwɔ sika sen me. Me a na mesii castle. Me a na mesii Fasta house. Me a na mesii Nima. Me a na mesii Manhyia. Police station ɛwɔ Asante mpɔtam yɛ Nyame a na mesii. Court ɛwɔ Asante mpɔtam yɛ Nyame a na mesii. Prisons ɛwɔ Asante mpɔtam yɛ Nyame a na mesii. Me a na mesii Kɔmfanɔkye, Kwalebu. Me a na mede mesi dan ɛsa atontɔn. Metɔn plane, metɔn cars, metɔn ship, metɔn boat. But me m'ani sɛ otumfo. But ɛnyɛ me otumfoɔ sika. Ɛyɛ me a ɔba bɛsia me a na mabɔ me bra. Ɛna mayi m'ani ayɛ de ahyɛ no. Bɛrima ne kɔwuiɛ a na aka sɛ me wee me nsa bɛka me wee. Ɛna me papa ne America president. Nti ɔmo taake ne de the whole world will ɛde maa me. Nti ɔde mu de si Ghana president so sɛ ɔmfa will no ɛmfa ma me. Ɔgye will no a ɔmpɛ sɛ ɔde bɛma me. Will no so kyerɛ sɛ ɛyɛ me a na mabɔ me bra, ɛnyɛ otumfoɔ dea. Yɛayɛ ara sɛ ɔde sika no bɛma me, ɔmpɛ sɛ ɔde bɛma me. Nti ɛmaa mede asɛm no yɛɛ dɛ ɛkɔɔ Asɔse police station. Nkurɔfoɔ bi nso didi me ka. Wokɔeɛ a woakɔgye saa sika no nyinaa de ato ho ama me, me ho rekyere me. Ama masisi fie sɛ meretontɔn, mede asɛm no akɔ Two Brigade. Mehia sika sɛ mede bɛma wɔn, de will no aka ho ama wɔn agye na wɔadi efie no ho kɔɔso ayɛ dɛ ama me. Maka ara sɛ president de bɛma me. Maka ara, wɔmpɛ sɛ wɔde sika no ne will no ne me airport key bɛma me. Ɛna mesan wɔ fie so wɔ roundabout. Girl bi na me kunu kɔfaa no sɛ ɔmmɛhwɛ m'agyapadeɛ so ma me. Yɛfrɛ no Mabel. Ɔno ɔmaame ne ne nua mo na ɛhwɛ so ma me. But sɛsɛ ɔmo nhwɛ so ma me bio. Me plane akɔduru ɔmo ɛboro billions of billions. Me boat akɔduru ɔmo ɛdɔɔso sen plane no. Me cars akɔduru ɔmo ɛdɔɔso sen eh, boat no. Me, me sika akɔduru ɔmo no, ɔmo san hwɛ me sika so ma me, ɛnyɛ asɛm ketewa. Me nneɛma nyinaa akɔ akɔduru ɔmo hɔ no. Ɛnyɛ ɔmo dea, ɛyɛ me ankasa me bra mabɔ. Efie no so me ara na mesii yɛ. Bɛrima bie no a waboa me. Fa mo adeɛ ma me a, mo moagyegye mo mpɛ, moagyegye me nneɛma nyinaa abɔ so ama baabi a meda koraa na hɔ nyɛ sɛ mɛda hɔ no. Me mma fiti, moaku nkwadaa no nyinaa. Wo president wobaeɛ a, me ba baako wode no akɔ castle. Akɔ akɔdwale aduro yɛka asɛm a wose kasta akonya but metie kasta akonya anim asɛm ɛnyɛ kasta akonya ɛyɛ wankasa na wafa akyire ɛna wakɔku akora no na wode no atayɛ aduro ɛna wakɔ akɔdwa sɛ sɛ meba kora bosa na mebɔ me sika nyinaa waba abɛgye abɔ so fa sika no wɔ no ma me na memfa nkɔma eh, two brigade na mente bi nkɔma ɔmo na ɔmo ndi kɔɔso no ma me na menya kwan to ntɔ me fie na megyegye me cars a ɛwɔ asɛn ɛne m'adwuma a mɛbiebie membobɔ letters ne me petrol shed ne n'asefo a maka aka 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 ama sɛ sɛ deɛ ɛdi kora ɛbɔ yɛ ɛnam sɛ me ɛnyɛ adeɛ mɛtena so ɔyɛ panyin a Ɔyɛ president a nyɛ ɔne no hyɛ me ka sɛ me na me sii yɛ Nima me na me sii yɛ First house me na me sii me a na me yɛ Tama habɔ manager Masisi fie bebree Asante me pata mu a m'agyapadeɛ nko a Abrɔkyɛ so m'agyapadeɛ nko a Eti deɛ ɔyɛ no me ne no nyɛ adwene nti mede asɛm no bɛba abɛto mo anim na kyɛ sɛ m'attack no moagye m'adeɛ ama me Mebaeɛ a bɔne biara nnim. Nti nhyira ha nso wo na asi yɛ? Aha sɛ nyina me a na me sii yɛ Asante mpɔtam a mewɔ radio station ɛboro bɛ billions of billion ɛwɔ radio ba meyi m'ani sɛ otumfoɔ ba nyɛ otumfoɔ sika ɛme ankasa ɔbaa bɛsi a mea me sika. Na sika no nya ne he? Mepakyɛw, wo se. Wonya sika no wɔ he? Mepakyɛw, matutu kwan bebree sɛ mabɔ bra. Mabɔ bra, mea mabɔ bra, menya akora. Bra na akɔ brɛ nya sika no. Mea na brɛ nya me sika. Deɛ adwuma na ɔyɛe? Wo se deɛ na adwuma na meyɛ. Sɛ metɔn fie, ɛna me san bɔ bosea. Asantema mu a bosea, me sika no, wopɛ bosea me ma wo bi. Me ma wo 1 billion, 1 billion, megye 2 billion. Mebɔɔ bosea bi a 900 billion, megye nsiho baako. Mebɔɔ bosea bi a 15 billion. nsiho baako na mebɔɔ bosea nine billion dollars a nsiho baako saa na mayɛ ara na mede anya me sika ɛna mede abɔ me bra wɔ ewiase nyinaa. Mm, okay. Na kurom ne he? Mefiri akokɔ a mo. Waware? Mewɔ kunu ɛsɛ me kun firi mu yɛn nsie no dɛba manya bɛrima foforɔ a ɔbɛsa aware me. Na so wo sɛn? Meba sɛ mewɔ mma 50 me kun maka mewɔ mma 15. 15? 15. Ɔmo wɔ he? Nkwadaa no a wɔn ɛɛ nkwadaa no na wɔn wɔ meme hɔ nom. Mekɔyɛ case wɔ Asomase police station na wɔn wia nkwadaa no efiri police station hɔ nom. Wɔn wia nkwadaa no. Wɔn wia nkwadaa no firi police station. Ɛna besi na wɔn nyɛ ho biribiara. Ma yɛ ho nneɛma ama mete sɛ nkwadaa no awu ama aburokyire nsuo ɛwɔ aburokyire mi sɛ sika 70 billion ama Asantema mu so nsuo ɛwɔ ha sɛ ɛne kosua mi sɛ 700 billion ansa na mehu sɛ nkwadaa no nyinaa awu ansa na mema wɔn abi Asamado gate ama wɔn ayi nsamafo abi Asamado gate ama menya me ma menya me ma na wɔn asa aku nkwadaa no meduadua mu ayɛ abusuafoɔ no me maame abusuafoɔ no ɛna atɔn yɛ ama wɔn sɛ wɔn kyɛ sɛ ayɛ sɛ movie na wɔn yɛ but me wɔn anka nkyɛn me sɛ movie ɛna wɔn yɛ san sɛ me me anam abɔ me bla me maame wu nyɛ busuani bi na ɛhwɛ me me maame me papa awu me nua mu me nko na mebɔ me bla But me wo yɛ no manhu busuani bi a ɔboaa me but agye sɛ asɛm bi ato me na makeka akyerɛ wo sɛ ebia da biribi ato me ɛno koraa no sɛ mamfa me me sika a ɛnyɛ ade a busuani biara bɛtumi ayɛ de aboa me nti me deɛ me m'asɛm ara ne sɛ menni abusua bɛrima a mɛware no yɛfrɛ no Yesu ɔwɔ Jerusalem ɔfiri Jerusalem na ɛbaeɛ seesei ɔwɔ Iraq ɔwɔ Iraq ɔwɔ Iraq ɔfiri Iraq na ɛbaeɛ Hey! Wọ́n sọ wà wọ́n kẹ́ yẹ wọ́n sere. No, Iraq, ɔfiri Iraq na ɛbaeɛ. Yɛfrɛ no sɛn? Yesu, yɛn nyinaa yɛ Yesu. Ɔwɔ Iraq. Ɛsɛ wɔ ha se. Christ a ɔwɔ soro ɔbɛsan aba no ɛsɛ wɔ Iraq. Ɛsɛ wɔ ha. Ee no, wasɛm wei di ano ɔden. Ɛba sɛ wɔ ha Yesu. Yesu Yesu ni. Ee. Wɔ ha yɛ yɛ mi kura yɛ ɔno ana mi wɔ. Asɛm wei di ano ɔden. Nti na apɛ sɛ yɛ ma o. Bɛ sɛ mo bɔ mi na mo de de akɔdi ɔmampanin hɔ nom no. Nti na aba nhyira fm. Oh okay yo yo. Ɛna ɛbɛda ase wa. Na sɛ ɔde sɛ coronavirus ekunkum amanfoɔ deɛ. Ɛno deɛ bla yareɛ bi anu hɔnom deɛ ɔmo de ayɛ me no ɛna ɛma aduabɔ ɛbɛɛ mu. Na sɛ corona sɛ ɔde sɛ ekum nipa deɛ. Ɔde sɛ coronavirus ekum nipa covid 19. So ɔte. Na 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 ɔnhyɛ mask na wode ahyɛ w'aso akyi na. Bla me pato me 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 ka nyame asɛm mu kakra. Ewiase nyina me hu obi ɔwɔ sika sɛn me. Ɛyɛ ɛna Asante he firi aburokyire baeɛ no, ɛyɛ me sika na ɔde supply Asanteman mu hɔ nyinaa. Asanteman mu a, me na mesi ahemfie a ɛwɔ Asanteman mu hɔ nyinaa. Enti ɛkɔbaa sɛ Nyankopɔn kaa sɛ membɔ wiase nyinaa dua. Enti wiase nyinaa dua ɛna mebɔeɛ. Enti wo a Otumfoɔ ama wo thousand koraa sɛ woadi bi a, nsuo no ayɛ dɛ? Anya wo. Enti ɔkaa sɛ ɔhene no a wabɛtena so no, ɔmfa wiase nyinaa dwaatoa nyɛ dɛ mmrɛ me, na menkɔyɛ amammerɛ kɛseɛ ɛwɔ Nsawam Adwiragyiri. Na nsuo a ɛrekum nnipa wɔ Asanteman mu hɔ, nsuo a ɛrekum nnipa wɔ Abrokyiman mu a, nsuo no nyinaa mfifiri wɔn wedeɛ mu kɔdeda baabi a ɛda. Yareɛ biara ma yɛ saa nneɛma no a, wɔsɛ Otumfoɔ ama wo biribi nko ara deɛ a, ɛsɛ sɛ wohu sɛ wo so dua no anya wo. Ɛsiane sɛ ɛnyɛ Otumfoɔ sika, ɛyɛ ɔbaabasia, me ara na mabɔ me bra, ɛna barima no de me faa saa kwan no so. Nti Nyankopɔn maa me bɔɔ wiase nyinaa dua. Owiee no, ɔse ɔhene a ɔbɛtena akonnwa no so, ɔmfa wiase nyinaa dwa atɔ nyɛ dɛn? Ɛmmrɛ me. Ɛna ɔkyerɛɛ me assignment bi sɛ menkɔyɛ no nsawam adwerɛdwiri. Sɛ mekɔyɛ no nsawam adwerɛdwiri a, nsuo a wɔbu afu wɔ wiase nyinaa no, sɛ mekɔdane dua no wɔ hɔ a, wɔbɛfifiri amanfoɔ wedeɛ mu akɔdeda baabi a wɔda. Nti yɛtwɛn sɛ ɔhene no de wiase nyinaa dwa ato abɛba. Sɛ ɔhene no de wiase nyinaa dwa ato aba, na sɛ mekɔyɛ saa amammerɛ no wɔ nsawam adwerɛdwiri a, saa yareɛ wei mu nyinaa ɛbɛtwam. Na wokɔ asɔre bɛn? Mpakyɛw, me deɛ mebutu m'aboa ho saa. Wobutu deɛ yi? M'aboa ho. Me ne aboa nana. Ɛde aboa? Gyata. Nsu kɛseɛ paa. Me ne gyata no o. Gyata na gyina w'anim no nti wontumi ka sɛ wo ne gyata no. Ah, kɔ kyerɛ sɛ. Gyata no ofura aburokyire na ba me ne nana. Gyata no ah, ofura aburokyire. Na wo ba wode ne hyɛ na ne bae. Gyata fitafita ba me ne na bae. Sɛ esu. Ee, no wo nsɛm a ɔka di ano ɔden. Mm, Ee. Nti gyata no ɔwɛn? Ɔwɔ ha. Nyɛ na menhu ni. Ah, ɔwɔ ha paa. Nyɛ na menhu gyata no. Ah, ɔwɔ ha. Asɛm a ɔka deɛ. Ampa pa ɔwɔ ha. Wiase mu nsɛm dɔɔso ampa. Live on Nhyira 104.5 FM agye Asantema bɔsoɔ no no ɛbɛkyɛ wotie wiase mu nsɛm sunsum sɛ mu ɔden headquarters Nsɛm do so po ahemfie. Wobɛtumi akɔ YouTube, ɛhɔ yɛ Nhyira TV Plus, Plus ne yɛ PLUS, ɛna afei Facebook yɛ Nhyira 104.5 FM. Wokɔ mmɔtene so a ɛyɛ Pimsan TV, Pimsan TV, ɛwɔ Ɔboase Stadium Junction. Mede deɛ agya wusu mampɔ kontonkyi ɔbo ehia kuma no na wakɛse betu ba gong gyata ne nie kwakwa na so ha wɔbɛkyerɛm wɔse suprete bi asɛ nneɛma bi wɔ ne ho ɛyɛ deɛ nneɛma ɛna abubu Teresa agu fam Kwaku Ananse ɛbɛkyerɛ mu. Badwafoɔ ɛbam bi na afei abue ahoma atum. Mentoa no kakra na afei Kwaku Ananse nkyerɛ mu. Ɛyɛ deɛ spirit a, ɛyɛ marine spirit, ɛyɛ Nyankopɔn adom, ɛyɛ suman, ɛyɛ bɛyie. Kwaku Ananse ɛbɛkyerɛ mu. Twerɛ bia na afa ya busa no baabi na afei nam baabi na ɔpɛ sɛ ɔtutu cheek ma woɔ. Angel Dominion International Asɔre Odiyifoɔ Joseph Mensah akɔfa Angel Protection Oil Psalm 91 ne 23 obiara nkɔgye bi na nsisi ne fie ne mmɔnten so nyinaa. Mpatuwu a ɛbɛyi afiri abusua no mu, yareɛ mu nsɛm basabasa da biara ntɔkwa a ɛbɛsiesie no, yadeɛ kwankɔ na atu ase, yafunu mu na ato a ahe asa na ɔyi agu hɔ, spiritual attack ɔnso mu koraa, akwantuo kwan si a ɛbue no ntɛmntɛm, na wopɛ favour a nsɛm no 23 ɛna ɛsɛ ɔkɔgye. Bra Nhyira FM bi wɔ ha bɛnya bi atɔ, Paulina A. Sapɔ Kɔnɔngo, Maame Akobam Nkɔkɔ, Germany Frankfurt Peter Osei Mensah, US Virginia Roxy wɔ hɔ, London Mitcham CR4 no ahwehwɛ Lady akyiri kwan, Bailey Street 91 9000 Ghent Isaac Aboaten nso wɔ hɔ, Odiyifoɔ Joseph Mensah wɔne akɔhyia no Kumasi Atimatim, Tiabombola Junction, Ɛdwoada ɛna Ɛbenada, ɛna afei Nkran Amasaman Stadium Jarvis, ɛno nso ɛyɛ Yawada ɛna Memeneda, Nkɔkɔ Trado Salvation School, ɛhɔ nso yɛ Kwasiada biara. Odiyifoɔ Joseph Mensah numbers nie, 055 44 77 959, 055 44 77 959, 0504 60 41 22. Naturalin Company Limited, ɛma no mpakyɛ mu deɛ nie, ɛyɛ Dinard Capsules, Dietary Supplement, ɛma mmaa nyinaa. Mpakyɛ nansa ehu nneɛma basabasa a sɛ efiri ahemfie ɔba nsuo ogu ɛnsɛ mfata bɔ mmɔden akɔgye dinard capsules okɔ mpa so a wote yaw paa ɛbakyɛ ovarian cyst ɛka ho bi ɛɛ wonni atenka ɔba bi ɔsɛ menni atenka ɛbakyɛ wowɔ nipa wonyɛ dua ohia dinard capsules proslab capsules odwo nso ntɛntɛm anadwo ɛbakyɛ odwo nso a ɛma wakyem saa wɔyɛ ase ayere dan odwo nso ne mu apae nyɛ ntaafo na abɛwɔ ɛyɛ adeɛ ohia proslab capsules true man wobɛyɛ true na wayɛ man Wobɛgyina so kamakama. Ɛfiri nnɛ kɔ bɛma ɛmfɛre adeɛ bio. Ɛmfɛrefɛre mmaa. Wobɛgyina so peme te sɛ ɔsoro pila. Mepakyɛ ɛyɛ True Man Capsules. Ɛsi yadeɛ na ɛyɛ firi hɔ. Mepakyɛ bɛma ɔni atenka wo nso waduro paa. Ɛno no, bɔ mmɔden ara kɔ pharmacy biara, herbal shop, woduru a wo nso pɛ Natural and Company Limited. Wɔn nnuro yi bi. Nnuro bɛn a? Dinat Capsules, Proslab na afei True Man Capsules. Pusa homa yɛ 0249 01 71 01, 0249 01 71 01, 0204 61 61 61 0204 61 61 61. Franco Trading Enterprise, quality phones and computers, accessories, ɛta ahopo, TVs ahodoɔ, ɛyɛ Franco, ɛyɛ quality, deɛ ɔdi ne ɛbɔ, tumi kafo Franco ɛna ama wɔ, wodu ayɛ Alcatel, Nokia, Apple, HTG, ɛna afei Samsung, Infinix, Huawei, ne nyinaa, Nokia, ne nyinaa bi wɔ Samsung, ɛɛ, ɛbakyɛ, Samsung phones foforɔ no aba no deɛ ɛfɛ no Samsung Fold no oh ebi wɔ hɔ ɛfɛ yie paa bi mu ano sɛ screen ayɛ baako ne nyinaa bi wɔ Franco ahwɛyɛ yɛ satellite TV Zenith Skyward na ɛfɛ Asano deɛ ɛkura na apɛ kɔtu su ne fa kɔ bàtɔ efi na ɛkɔ mmaa no sɛ ukuru nso ati kɔpɔ bɛfɛ nso ati kɔpɔ agya no nsɛm fata TV ati kɔpɔ deɛ ne sɛn anansi wo TV ati kɔpɔ anansi. Wo TV yɛ tikɔpɔ. Ɛɛ Ananse. Oh, ti sɛ mi fɛri ma o. Ananse. Ɛbi bie na mi ka bi. Wonim mi dɛ. Hmm? Aja osu. Maako ka ntɔkwa. Wonim mi dɛ. Ananse. Wonim mi dɛ. Wo TV yɛ tikɔpɔ. Mi na mi busa sɛ wonim mi dɛ. Ananse ti sɛ mi fɛri ma o. Ah, Ananse. Fɛri ma mi. Atikɔpɔ paa. Ɛkyerɛ nkɔ ne kɔhwɛ mi dɛm sɛ wonim mi dɛ. O TV ni ti sɛn? Mi nkyerɛ. Ɛte sɛn? Na wo so deɛ te sɛn? Oh, me deɛ no. Ah. Oh, na ti kɔ flat. Na me so me deɛ ti kɔ flat. Oh, ɛkyɛ wiase. Na ti kɔ te sɛ me deɛ flat yɛ. Agya nso bɔ ɛti kɔpɔ. Me bɔ abɛyi. Ɛɛ ma ɛti kɔpɔ. Ɔpa kyerɛ me twa nfa nsɛn de o. Twa fa sɛn mi. Anase okay. Anase kɔtɔ ne Franco ahyɛ yɛ. Ɛkɔ yie pa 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 pa. Your SD card ɛna afei charges, pen drive, power bank, USB cable, digital watches, mobile WiFi. Ɛta hɔ po ne ma ndɔɔso. Kɔtwi so bi kyɛn sɛ ɛyɛ college no ɛyɛ Franco. Ìbàkyɛ ɛnie ɛgya ba nkyɛn ɛwɔ adum YFM nkyɛn hɔ Melcom nhwɛ mu ɛna Prudential Bank nhwɛ mu Kufuor Clinic nhwɛ mu na afei kegyetia eh, New Market hmm, baako nso ɛwɔ hɔnom. Tɔmirika no kɔe anaa ne ɔmo ni nkɔmɔ ɛwɔ 0206 310483 0206 310483 0245 232091 02 45 23 20 91 Akiba Travel and Tour Services ɛsɛ otu kwan wɔyayaya ɔde bɔ so a ɛnyɛ yie wokyim ne kaskala ma ne kaskala baako dina afei wɔ picture kɔda ne mmaa adɛn bɛrima nso andane ɔbaa ɔbaa no andane bɛrima adɛn wabrɛ do Akiba se bra wɔde wokɔ aburokyire ɛhefa na wɔde kɔ ɛyɛ Canada US UK ɛyɛ Switzerland anaasɛ ɛyɛ Japan ɛyɛ Akiba Travel and Tour Services. Ghana Tourism Authority de stamp kɛse no atum so sɛ pan sɛ wo visa ho nsɛm accommodation ɛnyene ho koraa. Hyɛ no nso Olympics game Tokyo, Japan ɛba so July 2021. Hyɛ aseɛ ntɛm yɛ nhyehyɛe ma wiem deɛ wote woto so yɛ dɛn ɛma July nnuru hɔ kɔ akɔdi nsɛnsɛmɛ. Ɛyɛ Akiba Travel and Tour Services. To amirika no kɔe wɔn wɔ Akotia Lai Central Mosque Pusu Ahoman 0244 21 9836 0244 21 9836 Kwaku Ananse ɛbɛkyerɛm Sopret no ɛyɛ bɛyie ɛyɛ suman Nyankopɔn adom anaa sɛ ɛyɛ marine spirit Kwaku Ananse bɛkyerɛm bɛkyerɛm sisi a India doctor akɔ India ba ɔkɔhyia Diwa Shaka Gaba Ranjit ɛna afei Indi ɛ Tanu ne Aliya mu nyinaa ɔkɔhyia mo Na mmom wankɔyɛ movie, ɔkɔgye aduro na deɛ ɔde kɔkum wo nua, woyɛ aduro a ɛtu yadeɛ ase. Deɛ ɛdi kan, akwadaa a wɔntumi nkasa anaasɛ wɔntumi nnanteɛ, ɛyɛ awomawuo anaa yafunu mu ɛna ato. Ɔpanin, wo mfie kɔ anim nanso woda ano adwonsɔ afɔ kɛtɛ, wowɔ pipe, wobɛda akɔdwa bɔ, bɔ mmɔden ara na kɔ India asoɛeɛ. Bɛma ayɛ ketekete, ayɛ sɛ Raj King deɛ no, Raj, Raj King mu adwo da anwummere yi. Raj Raj, Imajo, anaasɛ DJ Nas Clinton, ɔha mma no Facebook saa nso ntwa tawu, wɔde akɔ India asoɛeɛ. Gonosyphilis, wɔtu aseɛ. Ɛna afei, wɔrem nsɛnsɛm basabasa, wakɔ kansena, wabrɛ, wo brɛ nie, India se bra. Promise and fail, morekɔpɛ adwuma, yɛpɛ nipa du, yɛfa nipa nkron, ɛsɛ fata sɛ ɛsɛ fata wɔ. Efie bayifoɔ apenti w'anim tumm, wogyina koraa yɛnhu. Yɛse hey my friend, watwa w'ani, go away, your face like monkey. Deɛ nti a ɔkasa no sɛ sunsum yɛ pete w'anim tumm. India se bra na ɔnyi saa nkatanim nyinaa mfiri hɔ na yɛmfa adwuma wate. Hwammɔdie deɛ nyɛ. Galamseyfoɔ sika abu mo so awie. Watɔ nsa mu ntentan a mefa kyɛw bɛyi afiri wo so. Love me alone na bɛdɔ wo nko ara. Sɛdeɛ mmaa no ɛdɔ Raj King nko ara ɛwɔ Facebook no. Ɔyɛ adwuma Ahenema Kɔkɔben AT mu ne signboard nipa nsa ɛwia da mu. Ɔyɛ adwuma Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada. Pusa homa yɛ 0240 55 3682 0240 55 3682 0208 297 825 0208 297 825 Alama Bitters yɛ ankasa yɛ nsa nubra hahama nutan na ɛde ayɔ de so preti ɛde awɔ mu wɔnom na asa ho yadeɛ ɛnkɔnom ofui nsa ofui nsa akɔnom a ɔnam asɛ bi mframa yi da hoo ɛnkɔ yie ohia Alama Bitters ne na obi agye ato mu wiase afa no nyinaa obi agye ato mu Center for Research into Plant Medicine Atom so sɛ pan ama evaluate ha ho scientifically na yɛto apete sɛ obia ɛnom bie. Ɛyɛ authentic African herbal bitters. Aloe bitters. Authentically African. Mepakyɛw wobɛfa afuru a wonka ho, wonni mfeɛ dunwɔtwe a ɛnkɔ ho. Hello Peters, noa na ɛdi ahem. Live on Nhyira 104.5 FM wotie wiase mu nsɛm. Kwaku Ananse mesan mu akɔ aba. Yɛ agya. Ananse Kwaku. Agya Osu. Sɛ bɔkɔɔ. Bɔkɔɔ paa. Ananse ei. Agya Osu. Adeɛ a ɔsɛ wɔ ho yi, ɛyɛ bɛyie, marine spirit. Ɛyɛ Nyankopɔn adom anaa Kwaku Ananse ɛyɛ de adeɛ a. Sɛ wobɛnya kwan ama makyerɛ mu di a, mekyerɛ Mpakyɛ wo maka sɛ mmerɛ de yɛ adwuma nti yɛatwa ntiantia kakra. Ɛyɛ ɛyɛ Nyankopɔn adom, Saa. Honhom Kronkron paa. Wokyerɛ mu sɛn? Kyerɛ a mekyerɛ mu ne sɛ, me maame ne me papa, mennim kwan mfaa so woo me. Na me papa, menyini kakra na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Akwasi, na mese papa a. Me papa yɛfrɛ no Mister Obeng. Me maame deɛ Mɛtɛkyua. Wɔn nyinaa nom fi Sabro no mu hɔ. Wɔn awu. Okay. Na me papa ka kyerɛɛ me nkwadaa mu sɛ, menyem wɔ no, me ne wo maame yɛkɔɔ sɔfo bi hɔ, madamfo sɔfo bi, yɛfrɛ no sɔfo Asibuo. Ɔse na ɔte Suaboa ha. Mhm. Ɛna wɔn kɔɔ ne hɔ mpaebɔ. Nti sɔfo no ka kyerɛɛ no sɛ, ɔbɛyɛ a ɔbɛwo no no, ɔyɛ bɛrima. Na ɔba wiase no, Nyame de tumi bi aka ne ho a ɔde ba wiase. Na saa tumi no a ɔde reba no, ɔkyiri adeɛ wei, ɛna ɔbɔɔ din kyerɛ no. Nti ma meba wiase no, menyini no, mehwɛ na bi anka me da. Mhm. Saa adeɛ no bi anka me da, na mese mate. Berɛ biara na ɔtaa ka kyerɛ me. Eti ɔkyerɛ ne a ɛɛ menyini kɔ no anaasɛ deɛ ɛbɛto me ne nea obi yɛ me a ɛbɛsi nyinaa ɔkyerɛ me. Mhm. Sɛ sɛ ɛyɛ ɛyɛ adeɛ bi te sɛ ɛbɛbɔ me ho ban ɛwɔ m'asetena mu, m'abrabɔ mu. Mm. Obi a ɔde Menyɛɛ wo bɔne, na wode w'asɛm bɛba abɛka me anaa wobɛyɛ me adeɛ bi a ɛmfata ɛnyɛ. Deɛ mɛka biara no, ɛbɛyɛ adwuma. Enti mma me ne obi kora ko a menya aboterɛ. Mma menyɛ nneɛma basabasa so ntia nnipa. Me papa kyerɛkyerɛɛ me akwan bebree faa ho, na mese mate. Ɔbɔɔ me so ara kɔpem sɛ berɛ a me mede nyiniiɛ wiee sukuu. Enti me nso mehwɛɛ mehu sɛ, sɛ obi yɛ me adeɛ yayaaya a, na ate sɛ Tumi bi aba mu, wohyɛ me adeɛ abufuo yayaaya anaa wobɛyɛ me adeɛ a mennim na wobɛdi m'atam anaa wobɛkeka nsɛm anaa wobɛyɛ me biribi koro a ɛmfata a ɛyɛ a no, na spirit no aba. Ɛba a, manhyɛ me ho so na deɛ mɛka biara no, na kyerɛ sɛ na sɛ ɛyɛ ɛyɛ adwuma. Ɛyɛ adom bi na ɔwɔ so. Ɛyɛ adom, nyɛ sɛ bi a bɛyɛ bɛyɛ, ana obi ka bɛyɛ kura na ɛmu a, bɛyɛ yɛ dɛn? Woka spirit. Ah? Wo sɛ spirit bi ɔho. Na sɛ spirit a. Na ɛsane wo so. O, sane esiane ne sɛ, ɛberɛ a wobɛyɛ m'adeɛ nyɛ. Anaa, Wohu sɛ esiane? Mehu sɛ aba me so, ɛba a mehunu. Kwan bɛn na afa so hu? O. Ɛho yɛ wo yii, na Daabi, wɔde wo. nyɛ yii. Ɛwosowoso. Ɛba a, tie, ɛba a, ɛhyɛ me so te sɛ nea obi, sɛ obi ɛfɔ so yɛ ade bi no. Hɛn. Obi a ɛfɔ so yɛ adeɛ bi. Te sɛ, mefa no sɛ mete kaa mu, metu kwan, mekɔduru baabi a, na ebia mehu sɛ adeɛ bi ɛka kyerɛ me sɛ si fam a mhm. baabi a maduru bia mɛsi mm. ɛnkyɛ bi ɛboro so last year na mekɔ kuro yi sei ɛhɔ de sɛ taabuom mhm. mefo kaa bi 207 bi wɔ pampa so buroni bi baabi a buroni bi yɛ ɛmo store no mhm. mete kaa no last seat mete kaa no kaa no ayɛ ma ɛbɛtu ɛhɔ a na ɔka kyerɛ me sɛ mensi fam na mesɛ driver ma mensi Oh, ne sɛ kaa no ayɛ ma yɛtu nam sɛ ma mensi ma mensi mm. na mehyɛ da sɛ magya m'adeɛ o hɔ a na meyi me baage na mesii fam kaa no meforo foforɔ mekɔɔ m'anim kakra kɔduru eh, kwan baabi na kaa no ɛda fam sista bi tɔn kwadu ne ayi eh, ankaa ne nneɛma bi mm. ɛwɔ saa kuro no Mefaa kar no kɔduruu sei pɛ na ɔte kar ɔse ei papa na ade nti wohu sɛ kar no bɛhwe ase na wanka nkyerɛ nam sɛ o manhu sɛ bɛhwe ase ɔsɛ woboa obi bi ɔte kar mu bi ase papa Kɔkɔ nanse sɛ osi wakɔdi aduro menni aduro ananse wakɔdi aduro menni aduro ananse wadi aduro menni aduro ananse wadi aduro menni aduro bosom kora menkɔ obi so da menni aduro wakɔgye kawa asɛm bɛ na meba kawa hyɛ obi hyɛ me me deɛ life na mebɔ ah me kawa nhyɛ me Kɔkɔ nanse wopa ma me nwura ho baabi a kyerɛ sɛ me yɛntwa me ho baabi a menni hwee ɛsɛ monyi nyame nni Kɔkɔ nanse asɔ pretia aha monyi nyankopɔn nni Kɔkɔ nanse asɔ pretia deɛ mehu sɛ nipa nyina mokɔ asɔre kɔ monyi nyame nni fa kata hwene monyi nyame nni o fa kata nyame yɛ biribi a mo se spirit ɛna kɔdi aduro ɛna bɛyɛ ɛna deɛ dabi wɔn nanka spirit no na spirit no ɛyɛ hɔ spirit nyankopɔn spirit saa hɔ na wɔ spirit kyɛ nyankopɔn Kɔkɔ nanse enti wofum obi me me tie me nipa ban mi te hɔ no. sɛ ɔsɛ saa sunsum na na tie mekɔ fuma mekɔ fuma. ɛɛ spirit na o ɛwɔ ɔso no. yes obi fum pɛ na onya abotire na strike nipa no. yes na o fum obi deɛ. me nfom saa. Mm. fuma me nfom aha. Ana sɛ yɛ nipa. Me nfom saa me yɛ nipa me nyɛ saa nneɛma. Kwaku yɛ nipa. Sɛ me paa me ba bɛyɛ wadeɛ nyɛ. O fum obi ada. Metumi ka sɛ me fum obi ada but me sɛ boapayɛ adeɛ paa. Kwaku. Na wonyɛ me hwee na mebɛtake wa na Wodeɛ mebɛyɛ ne biribi wode wɔ na no. kufa hyew. Dabi, menyɛ saa. Ee, Kwaku Ananse. Memfom nipa saa. Kwaku Ananse. Memfom nipa o. Kwaku. Ɛnokorɛ na meka kyerɛ wo. Kwaku ɔnyɛ tu Nipa nipa ɛnyɛ nye. ɛnyɛ ɛnyɛ tukwe bi na ɔto Wote akɔda yi. tukpe, deɛ tukpe. Kwaku Ananse. Nipa nyi Nyankopɔn ni. Eti biribiara ne yɛde hyɛ aduro ne yɛde hyɛ Ananse ho Kwaku. bosom ne ho anwan. Kwaku ei. Agya. Ɛnyɛ yi na ɔyɛ yi. Ɔde ɔpa wotie. Wontu akɔda aduro. Mentoo no hwee. Ɔde ɔpa wotie onyɛ me hwee da. Mekura gya osu nyɛ nna aka menu. Ɛda bi a mbaa biribi na yɛ ɛɛ. Me nua no. Onua ɛsɛ ɔde sɛn. Ɛɛ yɛn to aso yɛ. Ɔpa menya wɔ hwee. Pɛ kwan bi so na ebi a da koro bi frɛ ma me mmra ha. Menya wɔ hwee mba ɔma hwee so po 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 po. Na ɔte bi da. Na hwɛ deɛ ebesi. Ebi esi. Ebi esi pɛn. Ebi esi pɛn. Mankra so bi si. Kwaku ni ɛdam. Inspector bi bobɔ ma so nsa. Kwaku ni ɛdam. Wonim deɛ ɛyɛ no. Kwaku mi ba. Kwaku mi ba. Ɛde ɛdam. Kwaku mi ba to aso. Kwaku. Sɛ Kwame Gong mi tia yi. Ebi esi. Kwaku mi ba. Kwaku nyɛma dwen. Kwaku mi. Ɛhɔ sɛ nyɛma dwen. Mi ba. Kwaku yi. Wohu deɛ ɛtu nipa yɛ wɔ Kwaku sɛ ɔto sɛ sie na ɔnyɛ mi hwɛ no ma to ahyɛ wo so. Ɛne ma bɔ dam. Hwɛ. Sɛ me no tuo di nkɔmmɔ yi amankra so inspector bi obi asɛm o paapaa ma so wonim deɛ ɛtoo no. Wonim deɛ to mempɛ sɛ mɛka nsɛm pii. Kwaku, sɛ wote hɔ a wonya me hwene mato ahyɛ wo so no mabo na ɛnɛ sɛ mebɔ dam. Kwaku, ɛnɛ mebɔ dam. Na maame deɛ na meyɛ na ɔdii matam. Deɛ na meyɛ no pa ɔdi. Ɔnka. Ɔsɛ wo so twa bɔɔ no. Me me twa bɔɔ no. Ɔsɛ twa bɔɔ no paa. Ɔnka nokorɛ. Kwaku. Wopa ma me mfrɛ. Wotie. Wopa me yɛmfrɛ yɛnto nsa mfrɛ. Kwaku. Agya agya man na no wɔ hɔ no yɛmfrɛ nso mesi ase yɛnto nsa mfrɛ no. Sɛ maame a ogyina hɔ tumi ka sɛ mimi di n'atɛm a, na onsuro Nyankopɔn. Kwaku ei, ɔbaa no yɛ mu nto bɔmɔ no. Ɛna me se, sɛ ɔtumi ka sɛ me medi n'atɛm a, onsuro Nyame. Twa ase, ɔbaa no yɛ mu nto bɔmɔ no. Ɔmo hu ano nyɛ bɔne da, mo nto bɔmɔ no, Kwaku. To bɔmɔ no, Kwaku oh. nyɛ bɔne da. Me deɛ, me me deɛ tie o, meyɛ adama, meyɛ adama sini. Na me paa sɛ me ba bɛyɛ ɔde bɔne sɛ onyɛ me hwee na me nyɛ hwee biribi sa. Kwaku adi aduro. Oh, Kwaku adi aduro. Onyi nyame ni, agya osu. Me. Onyi Nyankopɔn ni. Yes, na ɔka kyerɛ me sɛ madi aduro onyi nyame ni. Kufa hyɛw deɛ menyi ni Kwaku. Saa. Kwaku. Wohu sɛ nyame no. Wɔbie ni hɔ wɔn fam. Maame nkyerɛ wo. Wɔbie ni hɔ wɔn fam. Wotie, wotie. Obi afom a, na nkyerɛ sɛ me panin mu te sɛ a menya ɔhwɛ ne bɛdi m'atɛm saa ka nsɛm kyerɛ me na fa ho di. Ɛnea woyɛ panin. Ɛnea obi. Na wobɛti m'atɛm saa fa ho adi. Ɛnura me kɔndɛm o. Ade ntia. Ɛnɛ nso masan ayɛ saa. Metee ne nyinaa. Sɛ woyɛ panin. Ne kura sɛ ɔkasa tia wɔ anaa no tia wɔ. Mekae ofie a. Metee ne nyinaa. Sɛ na metie no fon so. Na Kwaku sɛ so pretty bi paa na Kwaku. Me na meka kyerɛ wo. Sɛ me Kwame Gong me tia yi. Agye ne menyɛ ɛnyɛ mea. Ne afɔs me agye mpata agye mpata ne magye. Menye da meka sɛ nyɛ mea. Sɛ deɛ ɔmo yɛ no ɔmo se sɔfo no se manye a sɔfo no se manye a. Ɛnyɛ mea menye. Ne ho ntɔ no. Sɔfo no se manye a ne ho ntɔ no. Ɛnyɛ mea menye. Ɔho. Kwaku mi mani atoa so. Wogyina no so sɛ me me na. Kwaku wonim bi. Wohia Amuzu garlic bitters. Amuzu garlic bitters ɛm deɛ dɛ. Amuzu garlic bitters deɛ nam deɛ. Amuzu no me me wɔ aduro te sɛ ɔno deɛ no bia me so me so me tɔn bi. Ɔno amuzu ɔnum aduro a ɔnum aduro kyɛ ho. Ahabaduro na ɔyɛ me menim ahabaduro no paa bi. Kwaku Ananse. Ɛyɛ osu. Ɛyɛ asɛm o, waka mi toa so. Amuzu Herbal Clinic, ɛhɔ nom akoduro yi. Me ma yɛsia no wɔgye mu. Kwaku yɛsia wota gye mu rɔfrɔfrɔ. Dabi dabi. Sɛsia no wɔgye mu. Dabi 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 dabi. Ɛyɛ kwaku. Ɛno deɛ mente saa koraa. Kwaku bia wonye ntum. Meɛ nka asɛm na nyɛ hɔ asɛm ne yɛka. Kwaku ɛno so hia me. Wo paa yɛ apɛ ɔbaa ma me na ɔmɛhwɛ na ɔmɛka nkyerɛ wo. Me ma Evelyn Owusu ansa ɛne Matilda Owusu ansa. Wo deɛ bia afa no bra na ɔmɛka nkyerɛ me menim wɔ mo. Wo deɛ deɛ w'ani gye ho sɛ wode bɛma bi a, fa bra. Ɔma me ne nam de wo ma yi na adɛn? Aane, fa bra ɛ, na ɔmɛtra hwɛ, na ɔmɛka nkyerɛ wo. Kwaku Ananse, ɔte sɛ, ɔte sɛ no wahu. Kwaku Ananse dwa n'anum. Me nwa m'anum o. Kwaku Ananse. Me Ne nwa nyinaa m'anum. yɛ. Nneɛma a ɛsi ano ɔgye mu mpakyɛ wohia bi wate. Ɛyɛ sɛ wokɔ eh, Dr. Muzu hɔ na osiesie wo ntɛntɛm. Ayɛ ketekete shortingo, nneɛma bɔne agu ho, wo ho nsuo agyene, nsisi adeɛ adokoro paa. Ɛyɛ sɛ wokɔ Amuzu Herbal Clinic na osiesie wɔ. Mpakyɛ ɔ Amuzu Garlic Bitters a ɛsɛ Kwaku Ananse hia bi ma mogya di afiri Nka sane saa, yie. nka saa, mempɛ Oh, saa. Kwaku ma Dabi, me, dabi, dabi, nka Kwaku no ma saa. mentɔn adeɛ oh. Dabi, dabi, wotɔn adeɛ, fa mentɔn Kwaku adeɛ. medu Mempɛ saa. microphone na wo ha adwene, ma menu microphone. Yɛ deɛ die ni. Ma menu microphone na ha adwene. Kwaku Ananse wohia Amuzu Herbal, Amuzu Garlic Bitters, ma mogya di afiri sane yie. Na afei Amuzu K, Amuzu K nso, yɛ mo sanforo sanforo. Pɔmɔden na kɔgye bi wate. Amuzu P Herbal Mixture, eh, honam yɛ a na ɛyɛ firi hɔnom. Amuzu Herbal Mixture, Ɛno nso malaria dɛɛfoɔ na ɛtete hɔ a bɔbɔne akɔtwa bi ɛno ano awie ne nyinaa ɛyɛ Amuzu nsa ano adwuma tɔmirika ɛ Kɔtafo Club 600 ɛɛ Kumasi bi wɔ hɔ Christian Village ɛne Puma filling station di nhwɛane mu ɛwɔ Nkran Area 3 Emmanuel Otu Aborosa no so nyaa bi wɔ hɔnom 30. Techiman Zongo Chinese House bi wɔ hɔ na afei Esipon Sports Stadium Takoradi Taadi Taadi ɛhɔ nso wo nsa bɛka bi. Dr. Amuzu number nie 0247 77 6743 0247 77 6743 Dr. Amuzu Herbal Clinic Dr. Amuzu Mauzi Hia Challo Dr. Amuzi the Penis Doctor. Charlie Ginger Liqueur ɛbɛtu Charlie Bitters ɛno nso da din ɛho nkɔmɔ ɛnie patro Charlie Ginger Liqueur yɛde mmɔden a ɛde kakaduro ne ɛwɔ na ɛde ayɔ ɛde soprete ɛde awɔ mu ɛma mmaa ɛne mmarima nti mmaa no mmarima nom ɛma wɔn apetete ma wɔtumi didi soro ɛdidi fam ɛma ne mu a yɛde yɛde paa na mene mu ɛkɔ yie papapapapa nsa wei deɛ ɛnyɛ ofu nsa mm ɛkɔ yie ɛna mene mu a ɛkɔ yie nti mmaa mo nom mmarima mo nom yɛbɔ ne ma ne nsɛn ɛbɛtu ɛbɛtu ɔho Meka ebegya Raj King ani agye ho yie paa. DJ Clinton nso ɛbɔ sie hɔnom. Ɛma hangover, ɛnyɛ ofiri nsa. Yɛbɔ ɛmɔden ato ɛbɔ ase aprepare no under hygienic condition. Nti obiara ehia bi paa. Ɛwɔ Ghana afa na nyinaa drinking spot bar biara wokɔ a so pɛ Charlie Ginger Liqueur. Yɛbɔ ne ma ne sɛ ɛbɛtu Charlie Bitters da din. Ahama baako baako 16 na ɛde ayɔ 16 herbs. Deɛ ɛkɔ yie, hɔnom na asiesie onipadua. Hmm haban kɔ aso siesie nipadua no taste no oh it make a difference quality ɛyɛ assured wɔn na ɛkɔgye bi wate wɔn a producer to apete ɛyɛ kems malt beverages wɔn ɔna he so ɛbɛn gyina ase ramsia pusa ahoma yɛ 0246 955 678 0246 955 678 anansi te hɔ ara na ɔredi comments na na ɔtwa wɔ facebook foɔ ɛy anansi anansi ɛn ɔsɛ ɔma yɛ dɛ. Na me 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 Ananse. me na wobɛtwerɛtwerɛ nsɛm wei afa mu fifi bɔne te me ɛbɛte wo bi wo nua korɔ ɛbɛte wo bi. Ananse, na ne hwan na aku yi? Nipa ɔse fifi bɔne te me Ɛwɔ he? ɛbɛte ne bi. Ɛwɔ he? Wɔn deɛ so ɔni me waka me so maka. Ɔka no wɔn? Ɔka no wɔbɛtwerɛ agu ani so. Nso mekyerɛ sɛ fifi bɔne no bi bɛte no. Watwerɛ agu he? Egu eh, Facebook no so. Ɛna ɔse sɛn? Ɔse fifi bɔne rete Kwaku Ananse. Aha. Fifi bɔne te me ɔno nso yɛ ɔno deɛ bi bɛte no. Kwaku ntɔkwa bɛ na ogu yi? Ɛbi dɛ sɛ nyɛ fɛ sɛ ɔmo Na nipa kura wonim no? Na ɔno nso ɔnim me. Ah, Kwaku. Na ne sɛ nie. Kyɛ sɛ wote hɔ na redi comments na na wotwa bɔ wɔ mo. Ɔno nso ɔno otwa me otwa bɔ me. Nso wotwa bɔ no bi. Mayɛ bɔne. Yee, Kwaku na. Ɔne mayɛ bɔne. Eh, Facebook fo. Kwaku si bu nya abutio na wobɛnya sɛ. Ɔne ano fifire bɔne na ɛte me no. Ebi bɛte ne bi. Paa. Kwaku. Bɔkɔ. Sɛ menyɛ obi ahwee. Kwaku na adɛn? Adɛn sɛn? Na ɔne me. Yɛ wɔn kasa kyerɛ me. Mampani kwasi atwa bɔ no. Mampani me menyɛ mampani o. Mempɛ me ho asɛm nti me. Kwaku nu na nti a mehu sɛ ade no ɛnyɛ wakɔdi aduro na ɛnyɛ Menni aduro. Wonni abo wonni abotrɛ. Dɛbi yɛ sɛ abotrɛ na menni o. Wonni abotrɛ. Tie tie. Ɛyɛ ɛyɛ hunu ɛya. Ɛyɛ ɛyɛ ɛyɛ. Give us scientific herbal clinic dɔmɔbɔ wɔ dɛ nkyɛn wɔn bio wɔ he. Ɛhɔ na ɛsɛ ɔkɔ na asese nipadua nipadua akyeakyea akoakoa wɔn na ɛtumi tete no yɛ sports man and woman. Nipa to akɔnya kaa nkwanhyia mfie kɔ anim no ahyɛ aseɛ teetew paa. Ɛsɛ kɔ Givers ne diagonal so ɛma solution ntɛntɛm nyɛ saa wode bɛkɔ wuo. Wɔn wɔ specialist a ɛhwɛ sɛ ɔsrɛ sɛ ɔnsa na abuo sɛ wakyi kasɛ sɛ ɔnan bɔmmɔden a kasɛ nkasɛ dwuma biara no bɔmmɔden afa kɔ Givers Scientific Herbal Clinic bɔmmɔbɔ wɔ dɛ nkyɛ wɔ bia ɔhe wonante a kotodwe kaka bom kasa pampa di akyi tipayɛ malaria waist pain bɔ akuku kɛkɛ typhoid tetiwa mpakyɛw ɛsɛ kɔ Givers ne ɛsiesie ntɛntɛm ɛne sɛn bɔmmɔbɔ wɔ dɛ nkyɛ wɔ bia ɔhe yɛ physiotherapy Na afei adidi akwankyerɛ yɛ ma obi nea massage o yɛ scan wo body nyinaa san lab test na afei nipadua no asan ɛmono koraa ɛwɔ Givers Scientific Herbal Clinic pakyɛ doctors no ɔmo aben papa ha doctors no ɔmo aben yie gye sɛ wɔanuru hɔ nom pakyɛ ɔmo wɔ ɔde no kɔ ada so ɛbɛn Christian Service University anɔpa nɔnso kɔsi anwuma nɔnsia na ɔmo yɛ adwuma ɛdwoda ɛkɔsi memeneda pusa ahoma yɛ 0243 03 8482 0243 03 84 82 Donima Steel Complex mfe 20 wɔn abɔ adwuma paa nkyɛnse de bɔ naa so adeɛ de bɔ dan so nnadoɔ ahodoɔ no nyinaa ɛyɛ Donima Steel foɔ wɔn abɔ adwuma paa ma wɔn nyinaa ma ɔpiafo wɔn wɔ long span roofing sheet ɛna afei yɛwɔ tropical premium ɛyɛ aluzinc ne galvanized packet sheet nmk premium aluzinc ne galvanized packet sheet bi wɔ hɔ ìpàtɔ yɛwɔ deɛ plain ɛna afei yɛwɔ coloured deɛ ekura na ɔpɛ kɔtwi so choice ne nyinaa ɛyɛ quality ɛfɛ colour biara bi wɔ hɔ nom ìpàtɔ yɛ ma ɛyɛ free consultation ne estimation professionals bɛgyina ho akyerɛ so dan yɛ wasi ɔbɔ so sɛ na ɛbɛyɛ yie estimate ne nie colour wei na ɛfata dan no ìpàtɔ nyinaa yɛde ma obi deɛ bɛtɔ bia no yɛ ma warranty baabi a ɛsɛ ɔkɔ ɛne Donima Steel na esiesie wɔ. Ɛmpa ɛnwe naakye, nsuo tɔ ahumutuo, api tampi. Yɛwɔ automatic garage door na afei roller gate system. Ɛyɛ ma ofie, wo showroom na afei wo warehouse. Yɛwɔ tropical nails kama kama pa. NMK nails brand efi 1 kɔsi 6 inches. Wobɔ so a no tricks, pan na ɛkɔ. Wosi dan wie a yɛwɔ trusses. Yɛmfa nnua ngu dan so biom, yɛwɔ trusses. Na deɛ yɛde gu dan no so, yɛde nkyɛnse abɔ so. Na awie pɛ yɔ mfie wɔ ha na ɛda so gyina so pemee. Donima Steel ɛwɔ Asafo Wife ɛbɛn GRA office no. Wɔn numbers ni 0244 126625, 0544 321150. Antec Herbal Center akɔfa Spanish garlic mixture ne capsules ɛtu apete sɛ nipa dasani bobi gu mu ate na wabrɛ dodo wo nipa tete bia ɔbɛyare papa na ɛkɔyɛ Spanish garlic mixture and capsules onase ataataa wayɛ kɛse aboro so sade adɔre hypertension, gastric ulcer, ohumi apampan di akyi, okasa pampan di akyi, ɛɛ broni fɛ no halitosis, epa akyɛw odwonsɔ ntɛntɛm, arthritis, menstrual problems, ɛsɛ kɔpɛ Spanish garlic mixture ɛne capsules. Spanish jingo capsules ɛno nso ɛho nkɔmɔ ne sɛn, ɛma mogya di afusa no yie, obi no yɛ sharp, adeɛ kura anya deɛ bɛhwɛ biem, ɛɛ ɛna afei ohumi a sisi yie paa, ɛma ogyina so bɛrima mampa aprɛko pɛ. Nnuro yi kɔ PFA, Colinac, Penny Herbal, Fedimens, Misty, Habme, Nizi, Baseline, KNG. Nama no yɛ baako pɛ, 0266 114111, 0266 114111. Yɛtu apeti Ghana afa no nyinaa, wobɛnya bi na me nua aboa wo dada asetena mu. Tabia Zanike Herbal Mixture, Tabia Company Limited ɛna ɛbɛdwa so. Ɛboost immune system no, ɛkenya nkwamoa no, nipa bia no nipadua. Ɛɛ nkɔmɔ no a ɛsɛ sogyafoɔ a wɔkɔkura tuo, yɛde bɛwura mu a na wɔakɔnka no. Na sɛ wotena se na wɔyɛ weak na yɛne nkɔgye ɔmo tuo deɛ wabrɛ o nti na meka fo tabia zanike herbal mixture ama woɔ yareɛ biara suro hmm adeɛ biara bogu ma nsɛ wɔdwane prɛko pɛ ɛma nipa deɛ no gyina so paa yɛtu apeti Ghana afa no nyinaa tutu amirika na ɛkɔ dane herbal mrom Ferdimens Keo Kolinak Ashtow na ma no nie 0243 686861 0243 686861 Wafa afuru a, ɛnkɔ ho. Wonni mfe dunwɔtwe a, ɛnkɔ ho. Agye Santeman abɔsoɔ nhyira 104.5 FM. Yɛfrɛ me Kwame Gong. Gyata no nie. Kwaku Ananse na megu so a meda ago nɔɔso no no. Wɔn na ayɛ Teresa saa anaasɛ yareɛ bi kɛkɛ nyɛ Kwaku Ananse a mpata no wɔgye adi kwa. Kwaku, mensan mo asima kakra nka ho na afei menkɔ abadwafoɔ so. Kwaku, mensan mo akɔ aba. Yɛ gya gya osu. Hmm. Sɛ ɔho yɛ. Me ho yɛ. Facebook ne obiara nko. Ɔmo wɔ fie na ɔmo kyerɛ ɔmo adwene ne obiara nko. Ɔmo kyerɛ adwene na ɔdi matam saa. Ɛfɛ. Na ne nkenkan yɛ. Nkenkan. Nkenkan bi wate. Kwaku wagye mpata. Teresa ho ntɔ no. Nsi ɛnyɛ dɛn. Mepakyɛw, me deɛ me menim deɛ ɔbɛyɛ fi sɛ me manka nkyerɛ obi sɛ ɔmɛyeyere me sɛ kyinkyina agye mpata mpata na ɔmyeyere me na megye yi o. Ɔma nfa nhyɛ bɔtɔm. Ɔma nfa nhyɛ mbɔ kyinkyina agye na ɔyɛ se wa sɔfo se wanye a. Yitu fie hɔ ɛ. Sɔfo se wanye a me sɛ me so sɔfo se wa wa manye a ne ho ntɔ sɛ nyɛ me na ɔmo na ɛkɔɔ yi o. Ɔmo na ɛbɛkaeɛ ɛna ɔmo de dwatoa ni no dwatoa ni nso na ɛbɛkaeɛ. Ɛnyɛ me a menye. Ade no menim ho biribiara, megyae dɛn? Mennye. Na sɛ, sɛ mo. Mode hyɛ mbɔtɔ mu yi ato hɔ sɛ menim ho biribiara, nyɛ me a, mennya no hwee. Wɔagye mpata na wɔntɔɔ no. Enti, Ɛfiri sɛ mode ho sobo nyinaa enti, bɔ wo. me ba o, metwa atorɔ sɛ nyɛ me a, tie o, tie nie paa. Me, me nko a mete wei na menim deɛ ɛka me ho a me ne no nam. Gye sɛ deɛ ɔwɔ ani paa na ɛbɛhu sɛ bi a papa wei ɔte wei bi a sei ɛna Nyame de aka no ho. Wote aseɛ? Nipa dasani, wonni ani anaa wonni sunsum mu ayi pa, wonhunu sɛ wei ɛna ɛka no ho. Eti me ɛna menim deɛ ɛka me ho, ɛna menim deɛ nipa ayɛ me, ɔdi m'atɛm asopa me, ɛna me nso menim nea wosopa me a, wahu deɛ ɛyɛ o. Ne sɛ wakɔ sɔfoɔ ne sɔfo no se, sei na wayɛ nipa bi na sei na ayɛ a, na wode wode adwato abrɛ me gye a megye tom sɛ hann no na mede akyɛ no no ɛno na mayɛ bɔne no ɔho. Nti ɛwɔ a. Me deɛ mese spirit ɛwɔ me mu no. Ɛna ɛsɛ ɛwɔ spirit na ɛwɔ hyɛ wo mu. Ɛnhyɛ me mu sɛ ɔte mu sɛ ɔne ɔte mu a mede na mu. Na ɔte he. Sɛ obi yɛ ma deɛ a na aba. Kwaku. Deɛ nya na aba. Kwaku wagye mpata no spirit nhyɛ wo mu deɛ ɛyɛ wo a. Mate. Ɛyɛ wo. Sɛ me na ɔyɛɛ yɛ me na ɔdi atɛ ne ɔdii me. Ɛnti na amena yareɛ. Nti ɛyɛ wo a. Na sɛ sɛ na menka bio. Ei, na me na menka ma wo. Ah, na waha me saa yɛwo a yɛwo yɛwo a yɛwo. Deɛ menka nyina mo mo mo. Hwan na ɛha wo? Monte aseɛ. Hwan na ɛha wo? Kwaku hwan na ɛha wo? Kwaku. Questions no dɔɔso. Eh, na nka mente so ahu. Na asɛm no a maka, asɛm no maka, maka no tiatia sɛ sei ɛna ɛwɔ me ho. Ɛti sɛ obi yɛ m'adeɛ nyɛ a, ɛneɛ sɛ wɔn ho deɛ a, ade kɔ na ɛwɔ ho deɛ ɛhyɛ mu, nti ɛwa, wo sunsum na abɔ no. Saa sunsum kɔ na ɔka no sɛ ɛsoro adom no ɛna abɔ no. Madi nka aka sɛ, sɛ obi yɛ m'adeɛ mfata a, Yɛde ɔba bi kɔgyina Christ anim. Ɛba. Wɔbaa yi akɔkyee so pɛɛ, ɛso pɛɛ ne ɛkɔkyee no, ɛso pɛɛ. Asɛm na Christ kaeɛ, ɛberɛ a wɔn nyinaa kura boɔ hwɛ ɔbaa no. Ɔse mu hwan na nyɛ bɔne da, ɔne kan to boɔ no, wɔn nyinaa gyaa to hɔ. Ɔse ɔbaa, sɛ wommua wo fɔ a, me nso mmua wo fɔ. Kɔ, nkɔyɛ bɔne bio. Na ɛne na so pere te Nyankopɔn adom hyɛ mu sɛ obi kasa tia mi a ne nipa kɔ na strike no. Ɛnyɛ wo kasa tia me nko, woyɛ ma adeɛ nyɛ biara mfata. Onyankopɔn kora ɔbɔɔyɛ no, nipa bɛgyina tɛm. Because Nyankopɔn kora nso ni hɔ. Deɛ ɔbɛka sɛ Nyame ni hɔ, sɛ na ɔnyɛ nipa. Nti kɔkɔ na sɛ yɛmfa nkɔgya ahemfie. Sɛ sɛ. Saa asɛm wei no. Ɔmo nkɔ sama wɔ ahemfie. O sama me a, me me kura me me kɔ a me so me kɔ sama maame ne sɔfo na ɔmo se me mɛkum nipa du bi. Maame no n'ano do ara ɔka me ti o. Ɔso na abɔ ho dawuro hɔ. Sɛ mɛkum me bɔ me ho dawuro ogyina he fa. Ɔso na abɔ ho Me te hɔ na me bɔ me ho dawuro. Kwaku. Hwɛ sɛ nipa wo yare anaa biribi to na wo pɛ ayi a wo pa yaresa ka nokorɛ ɛnfa nsɛm ngu nipa so. Wadi mpata no kwa. Sika fa 1.5 ɔmo de ma me ɛde sika. Me nam kaa sɛ ɔmo ɔnyigyiri me fa ma me ana. Sika wadi. Ana. Na mete hɔ sika 1.5 na medi. Ɔna sɛ wadi. Mesomaa no sɔfoɔ. Ɔkɔɛ sɔfo no deɛ ɔka kyerɛ no. Sɛ yɛ one cedi kura wagye adi. Ɛyɛ one cedi kura wagye adi. Ah, magye madi. Nti ade no sɛ sɛ woyɛ ndɛn ɛna te ho ntɔ no. Sɛ sɛ meyɛ ne dɛn. Wagye atum sɛ sɛ meyɛ ne dɛn. Ne kunu na te hɔ no. Ne kunu na te hɔ no. Ade a memeyɛ man sɛ ɔnyɛ no. Waa na obisaa no. Wɔyɛe. Ɛmfa nkɔhyɛ no. Na wanyɛ no menyɛ no dɛn? Yɛ bio na menyɛ. Kwaku yi, osi mbusa questions dodo. Ma mbusa questions dodo anka bɛda hu sɛ wanyɛ. Spirit no na ɛbaeɛ na ɔse yɛ sei ma no. Spirit no wanyɛ. Yɛfɛ no sɛn? Na obisa me spirit no menim ne din. Ah! Obi anim honhom kura ɛte ne mu. Menim na menim ne din sɛ wɔde kwaku anaa kwadwo. Baako ba fie ɔsɛne ɔsɛ yɛfɛ no Joel. Oh. Obi wɔ no ma. Nti wo deɛ na ɛfɛ no sɛn? Menim ne din. Kwaku mi. Nyɛ ana mbɛka akyerɛ sɛ wei di sei anaa wei di sei. Na woka akyerɛ me wɔ he? Wode w'ani ahu ne da? Ɔbaa anaa bɛrima spirit no? Spirit wahu spirit pɛn. Wahu spirit pɛn. Wankasa to wahu spirit pɛn. Wahu bi da. Kwaku. Aha mebisa sɛ wahu spirit pɛn. Sunsum tumi ɔbaa anaasɛ bɛrima? Spirit yɛ ɔbaa anaa bɛrima? Ɔyɛ bɛrima. Yɛfrɛ no sɛn? Menim ne din. Deɛ medeɛ menim ara sɛ ɔyɛ ɔyɛ Honhom Kronkron, Nyankopɔn na ɛde aka me ho. Menim deɛ ɔfiri, sɛ ɔfiri soro na ɛba, sɛ ɔfiri na ɛba, menim ne din. Ɛno deɛ wobisa me a, spirit deɛ hwan na bɛhu spirit din? Ɛyɛ, ɛyɛ, Kwaku Ananse, ɛyɛ, ɛyɛ, meda ase. Caveat. Ɛyɛ ase o. Ɛnɛ deɛ yɛahyia na Kwame me deɛ mesrɛ. Kwaku Ananse. Ɛnɛ deɛ anansesɛm deɛ yɛate bi paa Kwame. Kwaku sɔre na mɔfa ase ntena ase wae. Deɛ ɔsɛ ɔma Kwaku te aseɛ ne sɛ nyɛ obiara na ɛbɛpɛ n'asɛm o. Ɛna sɛ bio deɛ ɔkeka sɛ yɛ ahunahuna sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ nyɛ obiara na ɛbɛgye atom sɛ deɛ ɔpɛ sɛ nka Facebook foɔ sɛ sɛ TV no a na ɔhwɛ no ɛna ɔne TV no ko no wɔkan comment no a na ɔpɛ sɛ ɔto bro kura ne wura TV no na waka kɔwie sɛ kyɛ sɛ mpa mu nyinaa ne ho adene na sɛbi kwame sɛ sunsum bi tiw mu na ɛma wonya ahoɔden wɔ mpa so a kwame sɛ ne nka akɔmfo a ɛwɔ asanteman ne ghana kea ma ɔmo nyɛ pɔki fam ɛde ana kwaku bɛkeka no ase sɛ mpa so nyinaa ɔho adene ɔho adene kwaku ɛno deɛ yi firim mpa so asɛm no deɛ yi firim kwame wopa bisa no asɛm wɔ amisa no wopa bisa no sɛ ɔwale sɛn sɛdeɛ kwaku ka sɛ ɔnwale baako da sɛ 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 borɔno hɔnom no gyama obiara hu sɛ ɔdi watam no ɔse na ɔtwa bɔɔl no na kwame kwame facebook foɔ yi a yɛn nyinaa yɛda wɔn mo yɛ ada bi wɔn gyegye abaaba aba ekura waka wɔn nyinaa bɔ mu akeka deɛ ɔfa akyɛw na kwame deɛ onyame ɔbɛyɛ mi dɛ etimi deɛ mpɛ sɛ mma ne hu sɛ Saa suban wei, wote kuro bi mu a, mmaa no pɛɛpɛ wo. Wopɛ abisa nso ɔware baako a. Akwasi Boafo, yɛsɛ menka nkyɛw sɛ na hwɛ w'ano yie paa, Akwasi Boafo. Kwame ntumi ka akɔwie sɛ ne yere mu bɛyɛ bɛyɛ mmienu. Na Kwame yɛ ɔnsɛ ma ne nte aseɛ sɛ ɔkasa yɛ anka bi. Nti yɛn nso yɛkasa ma ne nka bi. Kwaku a ha deɛ yɛkɔ no one by one nti waka adeɛ awie wae. Kwame, me no sunsum kamakama wei wɔ mu yɛ a woka biribi a na aba mu. Hwɛ saborɔnum ne ahwerewam ne mantukwa. Berɛ a wɔbrɛe ansa na wɔnya nkanea kɔ kuro yi so paa ne kootaa. Wɔantumi amma tumi ammoa amma nkanea ne kootaa ɔse deɛ nyina asɛm. So ɔho kwaku yɛmfa suban saa ntena kurom. Me deɛ. Nkonkron sɔ kanea. Ae. Ɛnsɛm bi ɔkeka. Nyɛ ɔna woka. Bi deɛ deɛ. Ɔsi dabi wosi wei nyinaa wamfa nsɔ kanea. Oh, na sɛ obie n'ano ka sɛ nkanea mmerɛ a ɛni ɛni mfie mmienu. Ɔsi ndeɛ ɔnyɛ. Kwaku me sɛ wopɛ tumi ano apɛ tumi papa kwa me me tia yi. Me susu nsum bi wɔ me so. Wokasa tia no wobɛnya asɛm o. Ose. Wokasa tia wobɛnya asɛm. Oh. Waka kyerɛ. Kwame ma menka asɛm. Me me susu nsum bi wɔ mu. Deɛ mɛka bi ɛbɛba mu. Sɛ kwaku kwaku anansi asɛm yi a ɔka yi. Meka sɛ ɛnyɛ nokorɛ a ɛnyɛ nokorɛ da. Sɛ meka sɛ ɛyɛ nokorɛ nso ɛbɛyɛ nokorɛ. Nanso meka akɔwie sɛ me no tam biara no mede ka papa. Mede ka papa. So ɔho. Eti sɛ sunsum bi wɔ mu a woka bɔne a na ɛkɔwie obi bɔne a ka wokora nka nkasa. So ɔho na ka tam biara woka nhyira asɛm. Oh, saborɔnom nkoraa monkɔ university eh, saborɔnom ni nkɔdi MP ɛwɔ Mankranso ne ne mpɔtam na nka eh, mo MP a moto aba maa no koraa no Woaka biribi ne ama no diberɛ kɛseɛ. Na adeɛ woyɛ a obi mubu na wabubu, obi mubu na wabubu. Ɛno ara na adeɛ ɔde wode te kuro no mu. Mesrɛ hwɛ Kwame, edin biara wɔ nsunsuansoɔ. Sese mɛsrɛ sɛ obi to bɛdin a ɔhwɛ din na ɔde ma nipa no na edin sɛ wɔ nsunsuansoɔ ampa. So ahu yɛka yɛka yi Kwaku Ananse ne su bɛn n'ani ate wayɛ ne ho nyansafoɔ na papa wei de wanya kakra koraa ka ho ama asɛ kame yɛ sɛ osaa yɛ mansofoɔ. na deɛ woyɛ yi dabi dabi wɔfa kwaku tie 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 wɔfa kwaku nya abotrɛ hwɛ nkɔsɔ yɛ tiw abɔnten mesrɛ kasa ɔhu nyɛ deɛ woka ne yɛ obi nso bɛka bi ama wo yɛ mma mɛhunahuna ɛ kwame ɛni ayɛ mfa nkɔ apeneke nsɛm akurom na wabɛkeka no ayɛ ne ama yɛgya wo sɛ kɔnti wokɔ a wokɔku obi na mekɔɛse mekɔɛse kɔmfo anɔkye koraa nkasa saa kɔmfo anɔkye yɛ ɔno tumi akɔm nyina ɔde bɛ mesi wɔn kasa sa adɛ kwaku nya abotrɛ kwaku nya abotrɛ yɛn kasa sa na me deɛ kwame meɛ meɛ nwene o yɛ me kasa yi wonyɛ sɔfo wotumi ayɛ akwankyerɛ asa anwea asɛ obi nsa abɔ mpae wɔse wo nkonko ma no akwankyerɛ wo nkonko na ɛma no akwankyerɛ me deɛ kwaku mɛserɛ wo Ɛnyɛ sɛ wobɛte asɔre. Fine. Honhom a, sɛ sɛ wote hɔ, wonkɔ Basel, wonkɔ Roma, wonkɔ Pentecost. Wo nso sɛ sɛ wosɔ obi nsa a, na woma akwankyerɛ akɔbɔ mpaeɛ. Kwaku me deɛ mesrɛ wo, kɔm, wokɔm a yɛn nyinaa yɛbɛba abɛbɔ twene no. Ka me meka twene no a na Akwasi Boafo atu hyire. Na sɛ sɛ a wosesa fam anwea kyerɛ akwankyerɛ mo mfa ngu nsuo mu nnware 12 o'clock. Dabi. Sɛ sunsum no nnye nni sɛ saa na wɔakyerɛw, hwɛ na woante asɔre wɔ saborɔ no mu hɔ. Mesrɛ wo. Mesrɛ wo. Na asɔre a ɛwɔ hɔ koraa, nnipa nnim. So wahu? Yɛ sɛsi a yɛka na yɛka na ade ato ɛ ɛka na w'ani ate dodo, w'ani ate dodo. Wɛ, Kwame, yɛ ɔn sɛ mpanimfoɔ se, w'ani w'ani ate a waben, kɔtɔkɔ se w'ani ate a waben. Wokɔduru bosom so, Na sɛ kɔmfɔ no yɛ bebebeebebe bebebebeebebe na obi akyerɛ mu o nana se sei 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 kwame wobɛkom bɛkom no na ɔne tumi bia na mmom n'ani na ate no aben nti woka kɔsi sɛn meka kɔsi sɛ wagye mpata ne ho ntɔɔ no kwaku ananse me deɛ deɛ ɔbɛka yɛ nyinaa ne fa baabi na mehu sɛ nka ne yie mu kwame me ne wɔ asɛm ne sɛ ɔne me ba ko a ka me mma abusua no wɔ mɛbisa hwee Ɔhu, ɔdɔ nti wakɔ ɛrekɔbisa mu. Ebia yɛn nua bɛn, wanhu kasa, osua, wɔ faase no no. Ebi koraa sɛbi wobɛtumi awo no. So wahu, nti na n'ano tra hye a, ɔn sɛ kɔtɔkɔ se, aboa no ano wa koraa, ɛdidi ntwa asuo. Ne korakora. Ɛna n'ano atra wo. Kwaku nkanya aboterɛ, na fa ma Nyame. Ɔhu, but ɛkɔbaa sɛ, kwa, kwa, kwaku, kwaku nkɔ asɔre no, ɛma abufuo no kɔɔ soro. Nti kwaku mɛsrɛ, ɛɛ, yɛn nyinaa yɛhwɛ sɛ, Aba bɛn ne ho bɛtɔ anaa kwaku ne ho tɔ na wompɛ ɔho kwaku ne ho tɔ na wopɛ anka wokora ho asan nti mesrɛ no kwaku nti aseɛ ne yɛn nyinaa yɛbɛtu anamo ɔmmoa yɛn kwaku ɛduru deɛ ɛde ne yɛbɛhia kaa sika kakra koraa boa yɛ wate why sɛdeɛ honhom no ti si a nneɛma totɔ n'akwan mu no ka boa yɛn ne yɛn nyinaa yɛntu kwan ɛma aba bɛn ne ho ntɔ no why okay. kwame mm. maame na wase nte saa mm. bɛhu ana kwaku de aba me so baba spirit sɛ na ɔsɛ menka nkyerɛ Kwaku Ananse. Sɛ asɛm bi si na woan take the right action na akɔfa the wrong direction na akɔ create confusion na obi akɔ police station kɔma ɔmo formation na CID kɔfa constitution aba ɔbɛyɛ investigation na ɔsɛ wo na wakɔ asi commotion Allah obɛda prison baba spirit my guy gyae me ho pidward mm. Baba spirit meda ase. Ɔgɔ ne yɛ baako pɛ. Ɛgya ma nso mu akɔ aba. Watie afa no mmienu sɛ na aka no. Deɛ ɛdi kan, Ɔpanin Kwaku Ananse asɛm a ɔkaeɛ no, sɛ motie mu nsɛm pa ara a, Saa ɔpanin no, nyɛ mfomsoɔ no mfiri no. Ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔbaa no ka kyerɛɛ no sɛ, Wontumi nyɛ me hwee, na ekuro bi wɔ a kuro bi toa so. Kuro bi wɔ a kuro bi toa so. Saa kasa na ɛfiri n'ano sɛ baayɛ saa na ɔkaa no deɛ a tie agya wanso meba saa asɛm no a kɔkɔ na sika no wanka no fidie so ɔka no office ah, okay. ɛno nso ɔba no yɛmmusa ne ho asɛm nti yɛde ho sumɔbɔ na ɛnyɛ yie yɛde ho sumɔbɔ na ɛnyɛ yie saa na ɔka no sanso wanka no fidie so a good two Ɔma ɔma ne kunu adeɛ sɛ ɔnyɛ ɛmfa ma bɛm ɔbaa no na wanyɛ. Ɛdeɛ nti wakɔ nipa no wagye mpata. Bɛrima no nso twa me ntoro. Bɛrima no anso betwa ntoro. Otwa me ntoro. Obetwa ntoro. Sɛ yɛn mo adeɛ sɛ fa yɛ ma nipa no wɔsi wɔka asɛm bi ɛnu ɛni nyi nti na maa nyɛ saa adeɛ no. Na mi na na okɔ sɛ. Wokɔma no mpo mpata no wanyɛ ɔmfa nyɛ dɛn? Kɔs nipa no akyerɛ wo sɛ kwan a bɛfa soɔ no ebi a mama yere ho atɔ no woyɛ maa no sɛbi wokɔ bosom hɔ anaa kɔnfoɔ bi hɔ anaa obi hɔ na kɔma aduro bi a kaba ba bɛyɛ de ama nipa no. Bible saa no bi kɔɔyɛ Yona kwata oduru hɔ ɔsɛ akɔda nsuo mu sɛ ho bɛfi ɔsɛ a na sɛ mu nsu kɛseɛ koraa wɔ me kurom ɛna nsuo ɛso ka wɔ mu ka sɛ mekɔda saa nsuo no mu Ɛsan kyɛ mɛsan m'akyi akɔ. Ɛna obi kɔka kyerɛ sɛ kɔ ne kɔtra hwɛ. Ɔkɔtra hwɛɛ no, ne ho tɔɔ no. Wopɛ sɛ oyere nya n'ayaresa. Ɛna nipa hunu sɛ bi akasa afom no. Hwɛ nipa nam ɔnyɛ nipa nyina na nam hɔ saa sɛbi ɔko biribi ɛ ɔnam hɔ kwa o. Ebi ɔbɛyɛ no adeɛ ɔnka hwee ɔse kɔ bɛt ne tirim deɛ wɔ ne tirim no ano ɔden. Deɛ wɔakyerɛ no nyɛ. Ɛsɛ ɔbaa yi ɔnu ne ho ebi a kasa ne nneɛma bi akɔ no ɛsɛ ɔbrɛ wɔbrɛ eti wowɔ ɛkyɛw pɛ bi wowɔ ɛkyɛw pɛ bi na biribi a bɛyɛ a maame papa yɛntwe asɛm kyankyan o mpanyinfoɔ sɛ nsɛm ɔden a yɛbum. Mobɛyɛ a mommu nkotodwe mmu nkotodwe mpa papa no kyɛw sɛ biribi a wɔma mu nsɔ ne nan na mo nna fam sɛ yɛsrɛ wo fa kyɛ yɛn. Sɛ woyɛ adwene sɛ ɔne no bɛtwetwe nkyɛn a, ɛ obi a ɔkɔhyɛ no akɔmfo onim da bɔne o. Ɛna obi a bɔne wɔ ne tirim no, ɔkɔdi awu a, ɔnka sɛ ɛda ase o. Eti sɛ nipa no hunu sɛ wɔyɛ adeɛ no a, ɛyɛ ne ya. Sɛ nipa no ɛyɛ ne ya ne kra ya, ebi a na biribi wɔ ne edi n'akyi. Na afei abɛ abɛka wo. Ɔsɛ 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 ohun kronkron. Sɛ sɛ no bɛka kyɛn sɛ sɛ ɔno ɔte hɔ no ebi a de di n'akyi no, ɛmpa de bɔne. Sɛ ɔyɛ nipa no bi a ɔyɛ no bɔne a, ebi a biribi bɛtumi aba bɛyɛ wo. Enti wonyɛ hunu adeɛ ne sɛ adɛn na wommu mo mmra ho ase na wommu nkotodwe mo nna fam mpa na kyerɛ na ɔnyɛ adeɛ no na mo ho ntɔ mo. Wo ne no bɛtwe. Hwɛ na wo nsa sɛ obi anim na ɛkɔ kɔpɔ n'apampam. Wo nsa sɛ n'anum kɔpɔ n'apampam. Enti deɛ bi wɔ mu biara na monim wɔ no mompa kyɛ ɛna mmabaawa no mu nso sɛ biako sɛ bia nyɛ ato kasa no bi wɔ no ma no ano ɔden. Ebi nya mmarima no nya nipa no yɛ twa bɔ na yɛ sisi bi gyina tɛmɛ nyɛ. Na mi ti mi hu na wɔtɔ kaa sɛ se akɔgye obi kunu ana nti na mbɔbɔ wa mi ahwɛ no sa kasa bi ɔka yɛ mbɔ wa mi aso sisi ɔno wu wia obehu obi kunu ankunu no ekuro ma no hɛ mo na makɔfa bible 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 Onye bi kunu na obi awu. Bɛrima wotwe wale mmienu no mmiɛnsa ne nan. Bible si de obi akɔ wɔwale mmienu no mmiɛnsa no ɛyɛ fomso na mɛka mɛtie. Ɛfomso bi nu. Otumi wale dodo. Mo pɛ saa deɛ no obi kunu obi obi ne kunu. Hwɛ adeɛ a metae kora no ɛkpɔn kramoni a kramoni bɛrima wɔnam amanfo gu ne kɔn mu na wɔwale nan wɔwale mmiɛnsa amanfo gu ne kɔn mu. Mɔkɔfa ringa bɛhyɛ nipa nsa sɛ akoa etu ware na ringa sɛ ɔsɛ sɛ akoa yi tɔ kura kura do hia ebi ebi no ebi na mo keka no sɛ obi kunu hɔn kunu saa kasa no mo nyɛ saa kasa no ka yɛ yɛ yɛti wa dodo maame mi de na last moment ka kyerɛ ntiatia ne tenten nyinaa ne sɛ wo ne wo kunu ɛne wo maame mo nkɔbu papa no nkɔbu nkɔdwidwi wɔn anim pa na kyɛw sɛ wodeɛ wodeɛ wakasa kyɛ no fomso bi a wɔyɛ biara no womfa nkyɛw na onya ama ne ka ɛno bɛtumi aboa mu anya so but ɛne nipa no ntwe sɛ meme ne mɔka bɛtumi bu nkotodwe pa papa no akyɛw onya nkyɛ sɛbi mano afom mano atra hyeɛ. Ada no a wofuiɛ na ɔkaeɛ no, woahunu sɛ yare na ɛba wo so na ɛden. Ɛsɛ hwɛ, wobɛtena ase, papa yi, ɔno pagya wo. Ɛsɛ wapagya wo amona fam. Ɔgɔ ne korakora. Eti ne korakora nyinaa sɛ, meka kyerɛ no. Ɔdi nkɔso adeɛ nɛ. Ɛne bi, ɛwɔ dabi, ɛwɔ sɛ duo wɔn ani. Maame wɔne ne kunu ɛne ne maame no, wɔn nkɔpo papa no, wɔn nkɔpo wɔn nkotodwe. Na amanfoɔ se Kwasi Boafo adwane. Ɔn, o gya sɛ wɔn kɔpɛ na kyɛw tiatiatiatiatia. na ne ho tɔ no ɔpani wɔn mpo akyɛ wie a gya kyɛ wɔn gya biribi a wɔn biara no fa kyɛ wɔn ate wo de bɛgya ɛdɔ nneɛma no mo mo bɛ mo nkɔ pɛ na kyɛw ah, na nipa wagye mpata awie kyɛw pa baabi o ɛpɛtɛ ɛpɛtɛ ne wagye ne ɛpɛtɛ na gye yɛ no ɛpɛtɛ na gye ne ɛpɛtɛ na gye no ɛnfiri akoma mu o tie tie na ɔgye yɛ dɛn tie ɛpɛtɛ na wogye yɛ no ɔgye no ɛna ɔgye yɛ dɛn wɔgye ade ɔde maa sɛ bɛrima no kɔyɛ kwankɔyɛ oh, bɛrima no yɛ mebisa sɛ ɔgye yɛ dɛn bɛrima no yɛ oh mebisa sɛ ɛpɛtɛ na ɔgye yɛ no ɔgye yɛ dɛn hwɛ obi a bɛtuma gorɛ wɔse ma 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 sere m'anim sɛ ne tirim deɛ wonim ne tirim Eti ne nua no sɛ bɛrima no de ɔde maa no bɛrima no anyɛ eti wɔsɛ no nyina no ɔmo bɛbu kotodwe pɛ papa no akyɛw ne wɔnya no mo ne papa no ntwe. Medase mede maka wie medase mede maka wie medase mo de mo to so yo medase agyama nso na ɔte ne nka no ei adɛn adɛn ɛno bɛtena se na adɛn wogyina kyerɛ agya Mose sɛ menka nkyerɛ sɛ agya Mose Covenant Parish Chapel wɔsɛ menka nkyerɛ sɛ Nyame yɛ adom a Good Friday eh, 1st April anɔpa nɔnkron kɔsi awia no nan ne fa eh, mesrɛ mo mesrɛ mo dede dɔso mesrɛ mo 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 sɛmti ɛda soɔ ɛyɛ Operation Crucify Your Enemy Good Friday Na ɛba so anɔpa nɔnkron kɔsi awia nɔnan ne fa. Ɔde all night atoa so akɔmande heaven ama no aba asase so. Nneɛma bɛsesa koraa. Different method koraa na ɛba. Ɛna afei kwasiara nso ɔmɔden ara bɔ mpaeɛ ma ɔnso mfɛnse Nyankopɔn abie na nhyira bɛgu so anɔpa nɔndu kɔsi awia dɔnko ɛwɔ Covenant Palace Chapel. Agya Mose asɔre mu ɛhɔ na nsuo bɛpie no nyɛ asɛm ketewa korakorakora pɛn ne kɔhwɛ adeɛ nyame yɛ adom a eh, Easter wei ɛbɛyɛ kamakama paa ɛwɔ Convent Palace Chapel eh, eh, Ɔsɔfo Joshua Akodagye na ama na ate fikyɛ na mehu baabi a wonam kura yi eh, oh ɛne ɛne sɛ wanyɛ adeɛ o nsɛm na metie yo na akodagye ah, Sɔfo Joshua yeah. mpakyɛ metie o uh, maame no fa no bɛ na mensa ne adeɛ Maame, yɛntwa biribiara so. Ɛɛ, papa no sɛ wagye ne sika awie. Ɛɛ, wagye mpata awie. Wagye mpata awie deɛ a, akyɛw pa biara nni hɔ biom. Mhm. Mpata no deɛ wagye. Ɛna wagye mpata na wagye mfa sɛ ɔsɛ. Ɔsɛ ɔda memfe na gye. Ɔmo hyɛ no na ɔgye. Ɔmo hyɛ no na agye. Ɛna ɔmo akwankyerɛ. Nti ɛwɛn. Ɛne ɛne wadi ɔsɛ ntokosua nyinaa hyira na no. Ɛna ɔmo hyɛ no ma no gyeɛ. Sɔfo Joshua yɛnkɔ. Ɛnanso wodi n'akyi a. The fact sɛ wogye mpata no nko adeɛ. Eh, wakɔmete wo ho. Oh, Ananse, Ananse, Ananse. Deɛ wote akyire ka obi ante o, mesrɛ wo, mesrɛ wo. Obi ampa ɔkyɛw, obi ampa ɔkyɛw. Eh, wonya nyame. Sɔfo Joshua, na yadeɛ yi ɛyɛ Ananse na ayɛ, ɛyɛ spirit bi a ɛwɔ Ananse so na astrike no. Oh, sɛ yɛwura mu a yɛbɛhunu dekɔdeɛ a aha sista no. Okay. Ɛno deɛ ɛnyɛ adeɛ yɛ den. Na sɛ onipa yɛ bɔne a Nyankopɔn na ɛde kyɛ. Mhm. Ba nipa yɛ Nyankopɔn bɔne deɛ a ɛɛ obiara ntumi mpata ma no. Saa na Bible ka. Bible sɛ sɛ onipa ne Nyankopɔn wɔ asɛm a mhm. obiara ntumi mpata. But nipa ne nyanko nipa wɔ asɛm a mhm. Onyame bɛtumi apata. Ɛnti sɛ mo akɔpa ne kyɛw da. Ɛna wasan agye sika so aka ho. Ɛna ɔsɛ still na ayɛ no. Yɛmfa nto nkyɛn. Wowɔ tumi a tumi bi si ebi si ntumi bi. Nea mɛka akyerɛ wo ano no, wowɔ tumi a tumi bi sen tumi bi. Ɛna ɛnti na medi kan kaa sɛ nipa yɛ Nyankopɔn bɔne a obi ntumi mpata na mmom nipa ne yɔnko nipa bɔne a Nyame bɛtumi apata. Ɛnti sɛ wogye tumi sɛ wo na wasɛe no ɛna wode bɔɔ ho nsabenane a Ananse deɛ ɔte akyire ɔka no obi ante wɔ ha. Sáré bɛka no wɔ ha sɛ ibra. Mesrɛ wo mesrɛ wo. Ɛɛ nkɔsɔ yɛ tam no yɛ aso nti mmɔ nta na yɛn sɔre so. Asɛm no siiɛ no, deɛ ɛte ne sɛ asɛm no siiɛ no, afe atwam. Mete sɛ ɔka Honhom Kronkron bi, asɔre bɛn na wokɔ na ɔka Honhom Kronkron? Me menkɔ asɔre biara. Na wonkɔ asɔre na. Makɔ asɔre ara na magyae. Mepa mɛtumi atena Nti asɔre, Honhom but meyɛ Kronkron m'adwene na sɛ ɔde mɛtena asɛ sista asɔre. yi sɛ yei. Ɛna meyɛ dɛ. Honhom Kronkron na ɔde asɛ sista Anansi madi ho yaw. Wo so ɛkɔ ɔse na ɔgyae. Ao mekɔ makɔ asɔre bebree. Ɛna Wɔn Honhom nyinaa nim na Kronkron so magyae. tew mu. Ɛɛ. Ah Anansi. Mepa mɛtumi atena deɛ menyɛ Wopa m'adwene de sɛ bɛ mɛte dɛn? asɔre. Ɛna mbisa sɛ Honhom Kronkron na ɔde asɛ sista yi. Wotie? Sɛ Honhom Kronkron a mobisa me no, Spirit a Nyame de ma obiara, ɛsono obiara ne deɛ. Wose Honhom Kronkron, woabɔ din Honhom Sɛ wobisa Kronkron me na sɛ ɛte mu. meyɛ bayifoɔ anaa makɔgye aduro, na mese menkɔgye aduro, Wose menni Honhom bosom. Kronkron. Na mmom, Wakɔ Nyame asɔre na de agyae. tumi bi aka me ho. Wakɔ Ɛna asɔre. wobisa me sɛ ɛdeɛ honhom, Nyame Ah, honhom, na mese ɛna, ah, Nyame ɛna, honhom, Honhom ɛna. Kronkron. Wagye atom sɛ wo na wasɛe no, wagye ho mpata, wama wɔn ho akwankyerɛ mɛboa. Sɔfo tie, sɔfo tie. No. Ɔse, ɔse nyɛ ɔno, Ɔmbɛkaeɛ ɛɛ, no, kɔgya ti ne mu no. ɔmbɛkaeɛ no, ɔmbɛkaeɛ, meka kyerɛ sɛ Sɔfo Joshua, me deɛ, Yeah. yɛdi n'akyi a, ɛnsɔre so wodidi nnɛ. m'atɛm a, anaa woyɛ m'adeɛ a ɛmfata ma no kɔ me nipadua mu a, Spirit bi ka me ho a ɛbɛko atia. Spirit bɛn a? Ɛ spirit sɛ na me spirit okay sɔfo wote ɔsɛ. Ɛnti nea ɔka kyerɛ sɛ wo na wasɛe no that's all. Simple. Simple. Anansi deɛ woka yi madwe yɛ akɔm sɛ wonim yare no ho biribia yare na ɔyare. Okay mene ho biribia sɛ sɛ. Ɛsɛ sɛ wɔka nsisi so. Mese mene ho biribia. Ɛno nti sɛ ɔmo mpa ɔkyɛ obiara. Anansi ma spirit no adi. Dɛn na spirit no ma no adi sɛ sɛ. Yɛpɛ sɛ fɛ ne ne di nkɔmmɔ. Spirit no spirit no ne di nkɔmmɔ. Na wonyɛ me hwee na ɔsɛ. Yɛyɛ bi da ɔha yɛyɛ bi da ɔha yɛpɛ sɛ fɛ spirit no di nkɔmmɔ. Ɛna frɛ no. Kɔmɛ na ɛfa so frɛ nkyɛn. Me me na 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 wo deɛ wo wo a wo sɛ wobɛfrɛ no wofrɛ no na di. Ɛna ɛho bi anti mu ɛyɛ wotu foto gu ani. Na de saa ne saa na wonam a na na woyɛ. Sɔfo Joshua yɛnkɔ yɛnkɔ yɛnkɔ. Ɛna bisa ne sɛ bi a mesina ne sɛ sika na wagye no wagye sika hunu adi. Menyi sika hunu bi ani. Ɛna ma ne nanteɛ. Nyɛ me na nyɛ me na meka sɛ gyegye tie o. Sɔfo Joshua deɛ ɔka nyinaa ntie o. Ɛna sɛ wobisa asɛm baako a ɔbɛtoa so bɛyɛ sɛ 6 months yɛnsɔre so no. Ɔma ma wɔasi the whole time for today. Nti Kontonkyi ɔkyena Sɔfo Joshua mɛtena ase na. Sɔfo Joshua. Yeah. Akɔda bɛhyɛ ma no nante. Oh, ɛnyɛ me na mɛma no anante o. Awurade na ɛbɛma no anante. Mate, meda ase. Na me deɛ sɛ menni hwee. Meda ase, meda ase. Maame de bɔne ko ayɛ a wɔnya yareɛ Onyame de bɛkyɛ wo. Ɛnka ɛnka yɛde ɔsebɔ kɛse oh sorry osebɔ kɛse bɛ akɔhyia Yesu. Akwa no kan asɔ ɔsebɔ. Nante kɛkɛ na nante nko na ha o. Nante kɛkɛ. Ɔsebɔ kɛseɛ. Papa o de fa yere no hyɛ w'akyi na fa no kɔsi fam wɔ mɛba. Ote fa no kɔ why fa no kɔ. Na sɛ maame nante nante maame Awurade Nyankopɔn nante okurom ha. Kwaku Ananse. Kwaku Ananse. Kwaku Ananse mɛma wahunu sɛ wonni hwee. Teresa sɛ ɔnante. Mɛma wahunu sɛ wonni hwee. Sɔfo Joshua yɛnkɔ. Sɔfo Joshua yɛ tie o. Oh, gye fans fans hunu kwan na wɔgye yɛ. Sɔfo Joshua yɛnkɔ. Fans hunu kwan na wɔgye yɛ. Pauli ɛbrɛ a ɔde ne yere kɔ no twa miɛ nhwɛ hwɛ sɛ ɔde ɔba nhyɛ. Wagye sika. Hwɛ brɛ a ɔbrɛ Pauli twa miɛ nhwɛ. Ɛna wagye sika ma ne nanteɛ. Ah oh, kɔtɔgye ɔse sika ni sua o. Enti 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 yɛ ma wo sɛ mefa mi nka wo ma wo. Sɔfo Joshua mesi eni eni ɛna sia ne nsɔre so nɛ yɛnkɔ yɛnkɔ yɛnkɔ. Ɛ ɛ ɛ mpatsɔ ɛyɛ twa so. Yɛnkɔ Sɔfo Joshua yɛnkɔ yɛnkɔ. Ɛyɛ twa so ɛyɛ twa so obi a ndi wɔ akyi biom. Awurade Awurade bɛgye no why wonyɛ nyame wonyɛ nyame ɛyɛ kɔ pɔtɛkyi ɔyasɔfo Joshua kyena mɛtena ase wɔ atwematwɛdeɛ Joshua Junction wo a sunsum adeɛ biara haw sunsum yareɛ bi haw anaasɛ obi pɛ sɛ ɔsɛ ɔsɛ nea papa yi ɛna ɔsɛ sɛ wɔsɛ sister yi odwane toa me a bɔne biara wayɛ bi Awurade de bɛkyɛw Awurade na ɛde bɔne kyɛ Wɔn a ɔde mfomso akyɛ obiara nkɔpa kyɛw obiara. Ɔkyena ɔmmra mmra yɛmfa no nkɔ Awurade anim na Awurade ehu no mmɔbɔ na nanteɛ no a sunsum ahoma ko a ɛde amantam no Awurade bɛsane ne nyinaa. Wei nyɛ deɛ ɛbɛsi da ne bebree si wɔ me hɔ. Nti mewɔ Atwoma Twɛdeɛ Joshua Junction Atwoma Twɛdeɛ Joshua Junction. Me nɔma no yɛ 020 020 42 42 30 30 009 009 020 020 42 42 30 30 009 009 0540 0540 44 44 70 70 00 00 0540 0540 44 44 70 70 00 00 Mebɔ deɛ ɛtwa toɔ 0540 0540 44 44 70 70 00 00 Ɛnti kɔntɔnkye ɔkyena emergency no ɔkyena yɛ award anɔpa ɛne council no ɛba so nhwehwɛmu no ne ayaresa no sunsumsɛm no ɛyɛ ɔkyena anɔpa wɔ Atwema Twɛdeɛ woba Sofo line a wosɛ wokɔ Twɛdeɛ wobɛsi wɔ Joshua Junction Ebuakwa so wofa taxi wɔ Oasis anim hɔ nom a woba Twɛdeɛ kurom taxi station a wosɛ yɛ Sɔfo Joshua obiara ɛbɛkyerɛ wo m'akyiri akwan. Ɛsɛ nipa ebu fa so paa nyɛ asɛm ketewa. Ee kɔntɔnkye. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Sɛ w'ani tua. Meda ase Sɔfo Joshua. Ɛɛ w'ani tua ne Nyame tumi nam me so yɛ. Nokorɛ, nokorɛ. Adwuma wayɛ akyɛ paa. Sɛ yɛba experience a wowɔ bi. Almost meyɛ ba ha nyɛ bɛyɛ 12 years, 10 years. Akyɛ. Ɛboro 12 years o. Ɛboro mmoa. Ɛboro 12 years. Ɛboro 12 years. Sunsum yareɛ nko ara. Nokorɛ. Ɛdam, ɛtwerɛ, ɛfan kɔsi, awama yɛabɔ mu dua. Mehu anoma kaa ne mu osum. Oh. Mehu anoma kaa ne mu osum. Ɔbaa no wawu awie. Mehu anoma kaa otumfoɔ ne mu osum. Awa ne mu osum. Sɛ ɔdi hɔ na meka kyerɛɛ no sɛ papa ɛnyɛ yie. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Nyame fa ne kra nsie. Amen. Amen. Sɔfo Joshua ɛwɔ ha. Bɛtumi afɛ ne di nkɔmmɔ. Na yɛnkɔ ahoma no so 83581 83582 83583 83584. Mmeɔfo ase Fɛlɛrɛ Aboatema ɔho te sɛ megyedi sɛ ɔne nkwadaa mu nyinaa mo ho yɛ Facebook fo nyinaa mo nyinaa dwo mo nyinaa mo ayɛ adeɛ ɛnɛ dwumadie de nyinaa ɛma Akosua Penny na yɛ birthday nti ma happy birthday na mo hwɛ no anyera sɛ Abigail Adom okodi birthday wie a wayera yi hwɛ no anyera Akosua Penny 83581 83582 83583 83584 Hello. Hello, good evening, oh, Penny Kase. Good evening. We the great ma appear so kam kasa fi asam de bɛkɔ. That's summit yɛ tie o. Mekyia abadwafoɔ nyinaa. Na me nhyɛ no adwuma pa a mɔbɔ. Tontonti kakra a me meka ne sɛ, yɛn nua bɛrima yi, ɔbaa yi kasa yi ɔkasa yi ɔkaka yi ama papa yi abɔ mmɔden adome no no, metumi sɛ papa no wɔnim ho bi. Wɔnim ho bi na mmom akwankyerɛ a ɔde maa papa yi a wanyɛ ama no no, ɛno na bɛrima no wanyɛ adeɛ. Nti menim sɛ sɔfo Joshua asɔ saa asɛm wɔ deɛ menim sɛ maame yi bɛnya ahotɔ. Next time wohwɛ ne kasa yi mmienu atem didie deɛ ɛnyɛ. Kakra a meka no mekyia Twabidi na Good News Nyame nhyira mo. Twabidi ne Good News ɛda ase pii. Hello. Hello. Yoko. Eh, eh. Ɔfɛn. Eh, Kwame Mako, original Nigeria. Hello. Ajonsu. Oh. Kwame Mako firi so. Uh, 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 hello. Efi hello. Ibacha wo din na. Ibacha wo din. Asantoa. Yo, ye tie o. Mekasa firi Asante Asɔre kobi so. Nipa kyɛ ye tie o. Menim sɛ Agya Joshua Hohoi de Nyame nti, papa no, maame no ɔbɛsa no yareɛ. Mm. Ananse no ara na ayɛ no saa. Ɔnyɛ Nyame. Sɛdeɛ Joshua ɛka no saa. Nti, yɛsrɛ no sɛ ɔmmoa yɛn. Dasra mete hello. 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 Mepakyɛ wo din na kasa firi he? Yo, mepakyɛ me din di Kodua, mekasa fi Twa Joseph. Wɔpani Kodua yɛ tie o. Yo, me nso deɛ meka ne sɛ, ɛɛ bɛrima maame kun no wanyɛ ade. Wo deɛ wanya kɔ akɔkɔ a wɔsɛ ɔse sei na aba. Enti psychologically no, woyam yɛn hwɛ, anka ɔyɛɛ na anyɛ yie a, afei nka ɛtumi nyɛ wɔ biribi ka. Ɛno nso yɛ nokorɛ. Deɛ wakɔ yɛ asɛ wakɔ sensen adeɛ no. Sɛ ɛyɛ yɛsrɛ no a, sɔfo sɔfo Joshua wadaworo ma wo ne Nyame fa so nya anwanwadeɛ pii. Nyame nka nka ho na ɔma no saa nnɔɔso na ɔntumi sa ba ɔyɛ adeɛ. Na ananse nso no mesrɛ no wɔnya botere ɛwɔ n'abrabɔ na mehu sɛ n'akoma ha no n'akoma ha no paa ɔnya ntoboaseɛ ɛwɔ biribi a ɔyɛ ɔnyɛ ɔno nko ara na aben. Meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase pii. Halley. Ɔbɛyi. Kwame Amoako original Nigeria. Dɛbɛdɛ kɔntrata papapa. Ɔfa. Nkwa ahoɔden wom na mesrɛ dom wɔ abadwafoɔ sane sɛ deɛ mpani mesɛ ɔpɛ no odiyifoɔ Joe ɔsɛ abere deɛ bɛsɛ yɛ adwuma no wobɛsoma adwuma wura ɔntoma katua mu gya Dr. Mensah ɔfa nsɛm no yɛde yɛaso ti ne yɛde ani fam enyuma me mmɔ gyama nso aba so ɔgɔ no Deɛ nti a meka yi sɛ ɔfa he, dwumadie yɛ adesua de ma mmabun no. Wotie papa nkurobɔ ɔbɔ a, ɔfa, ɔse ne ba deɛ odi kan afiri mu yaayaaya a ɛte sei. Me nua baa yi ninka ne no kɔkoe ka nsɛm bi a ɛte sei kyerɛɛ no. Ɛna asa atɔ so mmienu, ɔfa, ɛntumi mma sɛ me nua baa yi sɛ bi papa yi baa n'anim no, wanka biribi antia papa yi. Sɛ bi ɛnyɛ ado, yɛmpata papa yi ansa, ebia ɛkwan mfa so nkɔpata papa no, afei papa no wannye nnoɔma bi antom, yɛbɛsrɛ paapa agya no ase. Ewiase mpanyimfoɔ sɛ otwa tɛtrɛma we a, na anwe nam bi a, deɛ asi biara no, papa no anyina so akɔ n'akyi na ekuta nkotodwe mu. Onnya biribiara mmɛnka na ɔmfa nkyɛ me nuabaa, ɔde kyɛ no a, me nuabaa sɛ bi ne ho bɛtɔ no ma ne ayɛ fɛ. Na mmabun no nso no, wo ne panin kasa a, hwɛ w'ano yie. Meda ase pii ɔfa, Nyankopɔn nhyira wo. Dasra mete. Producer sɛ mfa de twa to. Hale. Kodoji. Hey. Ɛkyampɔn brɔfin. Na na gye ne ho yɛ deɛ. Wɔ kurakura mu. Ah, yo yo, wo sɛ mekyia no wae. Yeah. Ah, o wo sɛ mena no kɔ a mɛto no madini. Mate. Ah, mena no kɔ a kɔm biara so mɛfɔ so anyɛ no mato no madini. Wode bɛforo mpa. Ah, wo deɛ Dr. Kwame Adupoku. Ah, wowɔ ah,